Nsem moja kasa ye ama ntomadam ti ye awufo sori ye ne oni bie nya bie yodi dan fitie ba fie samoja yi ana atoye na boden ami yehudi ye hu papa kasa sedan kan ye fa kwan so epagya dwumadi a wodi wakoa agawusu ababeto no show nsa papa wonim de wakoa timi ye wonim de obetimi de na ye no na me dwa to amoja no ede ne hohom ne kra ne nipadua wojata trema fatu nanum awo Jesus dine mo ayo bi da no dine emfinhia pia twam no wafa ne so abo my Ghana wafa ne so asavu Ewiase papa kosuara fa ne so na ye mane muso entraso esi di obi sawo anade odi adum no awo Jesus dine mo enadai be faye mu na kasa misra bambo de tono so enukum de tono so wogya de tono so tumidiam panyi de agina tuo biara enyan kwase asam sabe itofa agina tuo yan kwase asam awo David yanim no osuro kasai wo kasa ahum nyina sereto opam kasa abaja wo ya no kwafo yampa abonie be fa dwumadi ni nomum na kra wo pam na wo kan mrato na akire wo nyame no wo ya promprom na ne kra so ade no ne nsaka ye welcome be fa dwumadi ye wi ebeda wase adom nti amen amen. Links zombie lai sai sai ta hal ni hai sokodila la zombie lai so ho sai sai sing koi ton ni boy man kumana na ijai wusu sai lai tweet zombie for me ai nua ne me tie de bia hoi menso me dog way I love so small menso me dog way yasi musamba so baby sorry menso yasi musamba so baby yasi musamba so baby yasi musamba so baby bibi bawa efuntumem bibi enu hawa ntuma mfa nkwa be de benya because I say comfort kra no okọ ne nchen kra no otimi ko fie because ni sunsun ko kasa edi benzira because ansa na ohu de wo fie o na je nyankopon wo tumi che bibia ni tumi ne say bonsam ni tumi because ye ka kwaku bonsam ni tumi because nyankopon ne wo tumi the God that Jesus for Christ the power the God the God the God that Jesus for Christ the power the God the God the God that Jesus for Christ the power the God the God the God that Jesus for Christ the power the God the God the what the power the God the Alpha Omega Ifitiase nyankopon oyedada futufo oyasomdwe ne wakasa Ewiase nyina ekom preach brofo say why preach brofo na metie sanse me hu say brofo na bo ano fa brofo preach ne anto aso sima mienu bajo brofo ne du bia nya brofo na kan yi du bia the power the God yi bia na bawan team bajo du bia na bawan entimi wi anofo nyame na ehye nipa adabo me say brofo Bacho, before they do a via the God, the power, the God, the Alpha Omega. Where you futu for or yasumbi. I never miss a brofo. Bacho, brofo. Do a via. Brofo, they do a via. They do a via to possess good quite everybody was and to do a via. Now, Yamitino, I say, I don't know who preach how much no do a brofo in Pumachi, baby, no preach a brofo. Oh, it's a brofo, and me pacho, and the Mintino. Jam party the minimum no mint me today. And you do a brother the jump bridge. Oh, mint me bridge already. Now really be service the God. The power the God. Well, yes, we know the car really do baby actually science already. I say mukra. menso me dog way I love so small menso Kanesa sade china say yante asem fofora yechi
mehuna meka de ye na nso wotan na wo mu na meka no mawi yesene se be se mebo na tete me nkuta na nka na megya na nka na makoka se mehunu ya anka sa obasa asabone aka enka se boja titibi bo mposo mayenko na sa wokoto sa aboa bi si wunua so a ka tira no se he aboa sare yenso anuti na me wahena na bisiti eja wusu mamponkontonchi de hye tambra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade kodi mani nsem apampembra wo si ebura mamponde hye ni bie danfo ye dan bremo dagon mebinko medagona menyasala bonso atusi atuta ni zabre ceremony hai makari tragonar sekespir martola marhas anula kaula alafe Ninga bufe sani bonane dabezita baba kozi ya makozi salama buonasera negadef ekaro mamunyina afishia pa and now Easter Good Friday edition of Ewiase Nsem and some more din headquarters Media Jawusu Mampokontonchi abo here kumanana wakasi bretoba kwame gong chatani nie mini any item ewo insha 104.5 FM Ewiase Nsem so Samon Tente Erade Akwai Minia Osofo Asante ha Sansuna Odifo Elijah so atransie the other Facebook live Don Richie Don Mojina Nyemiza onye pa onye say a Rasta man ujitum say Rasta man Juma ko aso asin bubuja beso metesem mahu dieko ni dieba enti ni enta fisha mei ko ise beso so a eja manso ba beto so wodi de dem papa na ebremo ntinchim free awati Nene senka yemodia to nsafri asofo adifo akase ne dago no so Easter na sufro bia osida bi yes is soja foi atu atese okrum me bana se bechimi ensem bebre tie den ese bodjuma me kase menua kasibu afo unity me hu na che yie mbusa ese odibidie ko Dubai enso abedri ya so odibidie ko Dubai kasibu afo enso abeka ye ho ene asem ba no pacho ya asem hia na asem ne hu pa asep enwa mamre chirimu a odaho a ne baba ayi ade bi tinam so montumi na kra na din ehu obetranse a obeka na kusem awo Ewiase Nsem so ewo share 104.5 FM live awo Spiritus TV and Afe Kings TV awo Multi TV decoder no so oko YouTuber Nsha TV Facebook so Nsha 104.5 FM between she breswa be ma kwa na so wachire wabine te abejafo nyina atase mensemre kosiba fo mwakaba the go meje so na ho te sen kosiba fo nyame adom hu wache kwa ho ni bende titimsa okay so yes lockdown ti to lock it down everything is on lockdown okay ti ya lock bibia down ti isi bia titia break ukwabu enra na apomde ne nye bate ne de ye don feedback be feedback ne feedback be mamodi ana be check mamela me te feedback be so cuz you for you to aso okay enti ajade aye no say yes Christo wuo no enti but Easter pa ma unse be dia na de pa Easter we okay come up perfect Easter bibia edin skeni ntakoko yeni ntakoko bia nchemu ubia mesre wade ubia njihwe mfru oti oni po be fro no akobu ofro no azu macho ze dia he no de ukra mfre ngozi nyina se atifi obi nko obi mba nti ho na akofre na akoje ade on honom nti Easter we de o mampanyam na ede ko ze nyina fie sometime die Nigeria munyimani mabie ko yinani dise de o se wa nyame mampani no metu amedise pa go se dia transmography bibia sesa transmography bibia nyame pemu de meka se ye sana nyame nim se we nyina besi okay na ma binom nyame nam sa de we su bia ni panti ase but nyame nim ne awoye anye ma binom so se we ni panti onti ase waye ni pay onti ase but nyame nim ne awoye ana
akwakoba ne sei no ubekasa de no mampanyi nja na yenyiro bia atche so mampanyi anya fast am fast an hihye wi ameto no manka Ghana ibewu mo okay sisi akura na yesi ye lock it down no wo de hwe mo tracy amanfo we nipa yenya mate mesa ba so bi mesa ba so so pasante aso mo akwa ba yenua na ho te sai yankopon ada roma se abusuafo nyina ho ye mo afihia pa afe enko mmetsan se na ye hyehyɛ se ya me wo mo afihia pa COVID-19 oh meka wante mo hanka afihia pa osi kwesi majo na mse ye na aso hu ma che ene mo afihia pa pa cho afin komete aso enti faso Swanka Gemina vui ebi wanka wo wanka mo afihia pa maka afin komete de go se ne ye hyehyɛ se ya yeah fise no atade we misma shibi sa je se wo de na yira mintimi nchibi ntia me yiri ne pa ma me yiri pa de designer pa na wo sheda ko sheda susu mi na cost okay se kwa me be fata pa anti fashion but efe ya de se mo vonim no na bio vonim no so for the vonim oh okay ondo obehu ndo obehu so fata anti behu no pa fifi muntu behu me da se aso nto aso osunim na o chia abusua me chia abusuafo nyina titiri wo mo hwe ye Facebook live ye mamu nyina finchiapa and good Friday wo wiase mu nyina no eja ade ba kwa yesi ho ni se me ba na fe yi nse no nyina akwa ba ba sanse pese ye wine so ni kakra sanse we ni afie dikan ya wiase me nyina Christopher Manyina Christopher wiase nyina Easter yetu asheda na areho se di Easter no e wo dem asofo Elijah opoku mu akwa ba they go aso na ompom ti say they go nyamina do sabusuafo nyina ho ye obi a ho ye eda obodi na nsemo ni bi nsifie bibi e koso boko nyamia ya de yo ene mention as free menu kosibu afonso ma akwa ba me je osumenia weni afie dikan na da dikan ya Easter yetu asheda tuasheda maso na yetu asheda ye de kwai se ne duru ho ne di beka ne di beka no yetu asheda me de me hunti ye nyani me de me pe de besi bia hu ya ye nipa na America no wan ti nyame ase a obe mistake sabri obi beka de ono otresres kawa bonte ne buafu de otresres kawa bonte ne buafu because she say obi mpie no obi abeche na de saa na obi nsusu oton ade say obi mpie ma meto dan ya obi hu aka obi nso ho no ma aba ne sei no aboa no sabre emma warefo sisi na akoya mo papa because tempia omu hu omu kunani tempia wo ma papa bi ho no ma ne ba be hu nanimu a just a weekends no kra bibia ho da bi oti adwumam enti yemfa seda manyame dia aba bia na yeni hu asemka na yasre maame ne papa nom se abane sa yesi papa bi kremu bibi o si dark na kremu dark na o si abasa yenni bibia ebeka because o hihye enye nyame hihye okay enti na ye kire nipa se ya nipa ye mra from because o kina wo de hwa ho enye ye wonim de kina be ye sa wo di tu hihye mu se o emfiri ne anase match busu anase April ya ewuram wo hihye bi a asai sai sheni nyina ayekwa aban hihye ya wo hihye ye e wo this month nyina ayekwa just Ghana nko a ayekwa the whole world nyame timi unlock the whole world down obia ohiani sikani o una aso wo ka papa fa pie kokurumai oti ase eye awarefo se jama so se bibia koyi amane se da bia o hwefie onya kwa kra nkonom club obanum club agese no se woto na ode akohwefie onya kwa nkwa bontin bebre da bia o hwefie da bia nso nkora hu omo omahu omanage but first resident sa intermediate de meka no se jama so nti COVID-19 ya de kwa biso COVID-19 nya de na o mampanyi ka se enya yes amamfo betre fi but nya ne de ne peno no se chinchina me do bi ehye dem se momada chinyina wa nya ne santu so momada chinyina ayi bibi basa you see wa nya ne santu so ama pa ma ehye no kre ya really dangerous se de amamfo bi fa ne so simple no enya simple sa enya yare da fo mo
ana yare we enim ohiani enim sikani eni de onam fam enim de afani o hye chire ade hye ase e wo China say Wuhan for what to mo nsem hye ase so na hwe nkura ka bi se South Korea ne North na e mo se bi antimi antiansi ho no mu a sina mu afam ho de ebiati de say yare we makwa ko ne bi nko ho omo ye fast so mo so ano ntem ye de se nke ye so ano ntem tama ye guguruku ne ye ya close borders hye ase o China afide America for Jaffa yes nyomo wo no mu omba wonwa se wi ase so e basi ya junior de hye ho akwantufo doso Ghana ha se na nka krokito atese Ghana na yeso nka ye kofa nso wi ase ba bia be ko bia Ghana ni hye wonom Ghana ni wo ba bia enti mayanti nyame ase se abane saa ha adwene de nanso unhihye wadwene se de wuhu no nyesa na nyame hu no nyame femu no ebia nyame nim nia woye anya nhyira ama wo no akoye nhyira ama wo nua nti yemfa nsera ma nyame good Friday nenso fi no busuafo monka fra we nya bo apaye na fu yes Easter we yantimi anhye da nyes ka mamo lockdown na lock bibia skasem nyina lockdown okay tie ma menom ne papa nom ne nuanom yantimi anya bibia se de da bia ye no momfa nkyeye na se de lockdown aba no a lock bibia sikasam kora se wtwe ma na no jama so ne ka o say we try ho ba bia ntwa na wotwe asa beka ho na wotwe asa ba beka ho na de ko ne de se mampani atimi aka se water bill ne electricity bill dia de fabi kakra che mo atwe akọ boso miensa say ye prepare adwen say den a e bedru se je tie bo bedru sa June no de bunim ti ye tiche ne so peso pe ngi ye da de bum bum sa na mu bedwa ti obi na ne ho so se den mu bedwa se dubu tot anyway se betu agumpa na go for you na ba de eye intra me ka se enyo mampanyi de se wo come for monna ana mo nhye dem bata banesa mate nje no se o ka se o ja agumu a ebe ha dwene mini akosi bua for me da sepi German so ogoro nso transe ogoro mo akaba ogoro na ho de say imo afisha pa você se ne shishia afin we da furi nya fisha pa ya furi we nya chama du fi ya mamre da ho afisha pa di afisha pa
na munnim se munipadua nyankopɔn honhom konkra sɔle ɛdan a wɔte mu enti asɔre na ye ka se yatom no ɛyɛ dan ne yatom ne mu asɔre de obi anto asɔre dan nim Easter yi abasei agya ubetimi ahyɛfie wo ne wo yere ne wo ma wabusua mubetimi asase abompaye asua trosem discussion ɛwɔ hɔ amo hu nyame yie ɛbasa betimi aboa Kristosuma asase no asase wo fie mu nkakra asase wo fie mu nkakra ansa na ebe de ben ebe kwa bontene enti saa ne ma wo yasisi one eye bebre eye pi sanse ama papa woni adaje ma ne ma no ono so benya adaje eden ama ne ma woni ne ma bekasa maami a ono so ni adaje ma ne ma no oye obetima nya adaje ene ne ma kasa eba sei a eboa ema ehu nkwala no su hwe nyankofo hu onim ne oye wonim ni oye papa eja akodumre bia ye system no anase ye generation akodumre bia maami ni adaje papa ni adaje enkwala na ebo mo brafa ba nyame hu se saa niema na yakoso no se wansia no a emre bi beba enya papa okay hwe bisa hu se Sunday enkwala do se enkwala na de Bible kwa Sunday mo phone ekuta no na phone bra na unamu ana akoko twu konhwe de omote phone so ye e wa Sunday mo a oye mbese ohun badwuru enti nyame eye na de opa bia no ye de ben oye nemom de meka kire nyina ene afoforo mu tie nyina ne se yendi nsesa na chi hwe ebire bi du wo Bible mu nyankopon woni Israel fo ne nam sere no so na omo ya so de ne nyame ma wo be kika wo mo wọ́n ke ka ọmọ afẹ́ díẹ̀ Moses muna no mada Monsole no masole díẹ̀ wọ́n bẹ ka obiara no hwẹ wọ́n na me de ayẹ yi no nyame enim de oyẹ kọbre wọ no nyame nim de oyẹ enti wọ́n mu tie nyame na onante na kwan so no obeyi ọmọ afiri mu ade ba kwa minim sɛ agya no sɛ papa bia enema miensa ɛna papa bia hwɛ firi ne ba hɔ de di kan sɛ obeyi de obeyi seti ama no de to so mienu sɛ obeyi de bɛyi obedɔ ne papa de to so miensa se obehu se wayamfum so no be return ye free infum so no aba ne papa no be confess papa ma fom enti fa me bone chame in a sign of respect after that bibia be busa papa no obeya ma wo obefiri na koma mu obefiri na adwene mu wonso mampanyi emra ye babo mpan no ka 2 Chronicles chapter 7 verse 14 wonse na sa memman a obo mi din won so no san firi akwan bone ho na so obo mpa ya me free sumu soro wonso yisu times bi san free akwa ambo no na wo tie me awrade na obo mpa ya so mani nyina tie awrade na se ye di emra ekoso no so a minim se ba bia yare na du no ebesi wa na a week today no enema besesa mate asofo asante na otene nka no onyamisha odifo Elijah odifo makaba de gon odifo Elijah no mpom ti say nyame na do me ho ye obia ho ye me pa chawa we ni afidi kan Easter na yedi no dem obia nko ba bia lockdown da so koso mampani na wotwe aka ho say na woka no odifo Elijah de gon de me kan say eye because Bible say wonyame woni bremu no oye de ope enti eye se o mampani ayesa na mo mesra Ghana man say obia nyene ne ho se obebo modern se obedidi mampani aka ne so esan se te se de na so for asante kan Bible se onyame ye honhom wona esom no etwase o musom no honhom ne nukremu enti si atoto enso dan mu a ye ntutu nyame som mu baby ye wo bia ye betimi asom nyame ye se dan mu mpo no se e ka se ye betimi asom nyame ne ye di Easter na ye betimi adi ehu hia se ye bepie another go na me hwe Adum TV no mu kotwa so ame market ne buy so ame na me raho ye ma me no mpanimfo a cheso obi a ye se ye ntra fie no de go mo fofo aso te se yi no na e mobo na mi busa me ho se nti yade yi enti ye ma me no wo monye yade bi mfa ma fie mesre Ghana man ene ye mpanimfo se Easter ne de yade yama aye bibibi basa na mum ye hwese mampani se lockdown ye nkafie na market honom nso ye maame no nso makafie na se still now na ye maame no muguso e de yade ne ye de e ba fie
enti yɛsrɛ Ghana man sɛ ɔmampani abɛka yɛdi so na mmom yɛhwɛ sɛ yɛmpie ɛnkɔ baabi saa nkɔfa yadeɛ no ɛnsa mfa ma because they go yɛhwɛ aburokyire ɛne amanaman a yadeɛ no si so no a they go nyame wɔ hɔ but ehu paa yie yadeɛ no kum nipa paa yie enti mi anka sɛ yadeɛ no ɛnyɛ rare yadeɛ no wɔ hɔ enti sɛ mampani aba bɛkasa yɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ obiara nyere ne ho no wɔnhyɛ fie sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wokɔ baabi akɔyɛ adeɛ no ho hia paa mesrɛ wo hyɛ fie because yadeɛ no wokɔ na wokɔkɔfa na wode bɛ fie a ɛyɛ wo ne wabusuafoɔ na wode abrɛ wɔ mu afei nso ɔmampanyin no kyerɛ deɛ wɔpɛ sɛ woyɛ wɔno de ne measures egu wɔ nyɛ deɛ wo ahu hia wo good ahu hia deɛ sɛ nkan sɔfo nyina mo so nkama sɔre hu hia nkamba kɔ asɔre but nkamba ya kwamba kɔ akɔ asɔre wote aseɛ wɔno wɔde measures ato wɔ se ida sɛ o kɔ toilet good sɛ be public one ɛwɔ abɔnten ana wo kɔ tɔ aduane ana wo kɔ dwom ana wo kɔ bank yen ye de no ehye da ho nya de wo pese bia eja usu de mekanti chinchira ko ni fia ko da ko ya ko se nipa okromu a me ko da eja usuka me ko se ni pia e bomi a eni sa se de bi ye no no me ko ye business me ko ye business ya from essential workers no wo mo pe wo ko ya hwe adafie sa no de aba enti se kan ya de o ma ofie da fie o si da idi good nanom kakra se kan de hu hia o bebredi anka mu nyina mba ma sɔre okay but mo ja sɔre ato no aboa ko sisa akwala bi ho no ma so many years hu ne papa da true so many years hu ne maame da so many years so ne papa ne maame kasa e problem obeda na de badan so many years papa ne ti akwala ne trans tu ni fo se enti akwala na ebo ne bra bia enti within 15-16 years time no hwe kan imagine say one of the last week kwasu ba jeri say me hor manim hor mo ade mu yansa akwala bi dimrika tu ana buso am say adan o say be 14-15 years soldier for the agu so no ma me no papa we wo de tie enti bi ya na say soldier for the agu mu so e jodi na me jam no mo koi within 10 minutes time na boys bi be 5 dimrika ba say o ma twese kan sister bi so o dance yes imagine aya asemu ayi ta Johnson overhead na say adi sister ni phone ene ne niema COVID-19 so, can you imagine you see usu nim sampa so enti say akola no wan hia ne maame wan ne papa ankasa ma na ntu ni fo saa bre we mu a enti nya minim ne oye mate odi for Elijah land ya fene nkonsam no so they go mainland no they make nyina ne say enipa yanyere ho mompae bibia ni hono ma nyame wontumi nye nyame tumi ade nyina aye entu sefie no emfa nye nkomodie ene nsehunu ka na emum ko nkotodwa anim na bompae na Easter no so yanyi ntumi se yegusu ayedi enye se obeba abonten ko na chese wudi Easter na emum odem kra no o ka Yesu wuo ene ni wu sorry no enho ase medase meso dase odifo Elijah na watene kana uti Ewiase Nsem ewonsha 104.5 FM midi dia jawusu mampo kontonchi abohia kumanana wakasi bretuba gong jatani nie osofo asante ho sanso na mini akosi bo afo chance odifo Elijah kan ho ena ogoro ajamanso enso ha yena ehomra na afi yemfa enensem no enimontua ewo Ewiase Nsem so se du fiada ye ensem a emu odin headquarters mama mata osi Yesu reba ampa Baba
Maranatha, Yesuba, Christ is coming soon. Bebesi osi Yesu soon. That's Ramete. Mr. Nsem na no de soon suma sema emu de Ewiase TV wate and a Good Friday na also there too for kids apple cider vinegar. Gist apple cider vinegar aya kroje amodia siesie no enzyme potassium ashane ma support immune system na control weight ma ominimu eda ho honam ya na ye frankan muscle pain amodia na kojibate bp no ma na eboko na sugar levels so from epacho a fighty odepua na afi tipa na ye from hode shronko o project nan say Europa onso be ma o project na yakese to Johnson tentem kakremna Johnson de ohia kids apple cider vinegar FDA for team say pan say obia enum bi lancer chemist benya bi Ozon's chemist na fe Job Pharmacy one number near 0240908531 0240908531 okay power specialist Heba clinic yadi be last stop anyhow e ho na say konako sa ho ya de lebia tu asenye se brabra so yesi uhudua be wo a yetu ase yensene so to make for power specialist and amawo eno ni herbal powder ne mixture herbal powder any mixture eye kama unkwamo na se o kenya wo mo mechiremu a asoja for ohunam duam no se o kenya o nya hoode shronko covid-19 buroma na oma reject no oma pam na frim na hoju say from tifino ko hia herbal powder any mixture cough care herbal mixture kuhu ke uko fruta si na ko bowa na ko wansi wanhwa beka unko o ka anum mate bedwane na droba ni no odwane na unko simne na ko ya na ba kase corona ibia zibia nentisa ohia cough care herbal mixture wanum na wano eso atwa jirikajiri bema oni yekodo hom bema anajofon bema simijoso wadruno ene jirikajiri herbal mixture jirikajiri bediwa kajiri mu obejina so se ponko krika obejina so train chuku chaka chu obejina so se mahi editwa blocks no ebranum jirikajiri ntefi na ekrei lockdown koswe obebo adwuma padia na jirikajiri adio ya malamex ne tonic wonu betoso motumi atibia di wusha demoni nkodai fu bambala na mpotwe woni so VC10 nenso ya woni wo mo essential workers omo nka hu bi nti atutum adio ya malamex ne tonic no anu no motoso motumi adidi good sa enetie ipacho adio ya malamex any tonic na make am for more woni motoso wi no no didi good no num kakra e ba sa pade na obani ho pade a eso bogura power specialist restaurant na ko didi kakra gani bia bi ho fried rice jollof rice saka sapianga bibia tuatua kama oh feeds gompa omodin eko yesanse power ewom edu eye weekend a special choose fie mutu konkonte nyina tuatua ewo power specialist restaurant Kumasi atonsu fe yase just bro filling station en hope pusa homaye 0244544422 0244544422 0200383831 0200383831 power eneno power wompa challenge jalika ebetu de nebetu about the meet ebetu you go fly ebetu so pretty drink kama akadu eni yankasa nubra ne hama edi amexa ne kama di ewa aka ho edi alcohol edi asomu enamni mu a nyasem kitikiti kra if you know ko ebetwa bi no edi good padia na aye Charlie ginger liquor my appetite Petro ha no nya hete na efe okobroni fina kwaminu Charlie ginger liquor ebetu sa na ka no enkan mo fu insa ma sabe nkoja sabe atakum Charlie ginger liquor ya prepare under hygienic condition to be here bi be ton sabe no kwa no ka sabetu o sabetu na ya twa obi na wie peyo o ma produce Kems multi beverages omo ejeso ni Ghana Fire Service Station di jwadi pacho one number is 0246 955-678 0246-955-678 Charlie Ebetu Edeno Franco Enterprise, home of quality phones and computers. Anatomy near phones your Samsung, Nokia, Itel, Tecno, Infinix, Huawei, Alcatel, XTG, Apple.
TV or satellite TV, Zenix, Skyward, Asano, Nina Tutia, accessories, hard drive, Transcend, Toshiba, Seagate memory card, pen drive, smartwatches, car chargers, phone chargers, Nina Tutia, Ubruja, Mekasme Tosa Debechi, Franco business was branches Baku Ensia, Anatomy Adum, Babu Bazaar, Ufenako Ajaba House, and I feel Fenako YFM office, Mecom Shanimu, Prudential Bank Shanimu, na Feku 4 Clinic Shanimu. Ichato Morocco, Ufenako MTN office. Franco Simin Kancho, if you're not partner to go save your name, no better there, your more t-shirt kama ya branding Franco. One number near, and our numbers near 0245 316969, 0245 316969, 0560 684147, 0560 684147, 0501 53 8602, 0501 53 8602. Boafo enche no embass na fe ohun bia na wanya kwan na waya yi mini ma no hamodi ansiesie ahoma na eni nkomo eni nkomo obetransi dia epacho yewuna huhumu Kajagum, Natita Danko, my ears are open to listen to your headphone. That's the teacher Danko, a crinkinaso, 80 Ewiase 104.5 FM. No fast more kwaba. Yes. Ado, uso microphone. Me ba sure Debbie. Ati saying, Nyamia domine pai bunti. Epacho Udin. Me pa sure me. Abe how am me ba shine be binti. What did you say? Me pa sure me kwa 25. Afina woko. Me pa shine. Unya nuho. Me pa sure Debbie. Uye dieni. Me pa sure me asantini. Uye asantini ache. Me pa shine. The Indian Busa, no butimishi ase santini no could be tribe fufro. Then Busabia no naturalize my crew for their minim. Then Busa one. Now, so Banako. Me pa sure master to be binti no. Basic. What does one this was ye? Me pa shine. Now, Groben Afris one so this year. Me pa sure me free Lake Road, Wakasi. Aye. Me pa shine. Wakasi back so bampon. Me pa sure Lake 1. And then Wakasi Nidia. Me da say. What for you say? Me pa sure. Me ma metias na papa na efim. And you know me say. Me pa sure ye nsia. E ma say me ma say. Ma miensa na me ma so miensa. And I wo to so say. Me pa sure ma no me na me to so mienu. Adwuma be na yo. Miensa. To so miensa. Me pa sure. Adwuma be na yo. Me pa sure me national service worker. Teacher ni. You want to Ewiase Nsem ya de utie. Anasa be yedi nsem hunu nyanto ne enko. Jumadi atu de Ewiase Nsem ya de utie. Anasa be yedi nsem hunu nyanto ne enko e baby. Me pa sure de bi nsem hunu na mudi. Okay. Ya de pa ho. Me pa sure. Ewiase ho. Se eso na ya na don sa no asane. Se so nsa na oba Ewiase Nsem so. Aso nsa. Me pa sure so me baby a. Baby a. So me baby a ma me je me ho kura nje. My goddess. Na what be da? Na matibi da nanso na bi nya nto me ntino nkrofo ka na me nyinni. Kwapem say bi ato me amaje adie. Afedi what je adie? Me pa chan. O ma yesan. Me pa cho me ngoda. O kunu. Me pa chan. Wa ye ho de? Me pa cho yegu ahobo aso anu. It is in the pipeline. Abe you what? Me pa cho. Anna me say ehu abo, me hu mo se atro ehu. Me pa cho da bi ehu mo me kra. Nyese wote ayo. Ai ehu de. Nyese wote na meka. Ase de wura de ma na ehu abo, ade asa na okoda na odwendwen ho adan. Eja no kra na waka no. Ehu ne de abo me na mo nsem kakra ma famu na nsen hu ntino.
amehu se me nam kra na metimu se me so ate nye se odam paso bi pre no wati wani me chese bibi nam hu no wati wani me nam paso na bibi kra be pre ama mate me my god metna se ama ade a chese so sina bona fra na ba mani so ene e woda Yesu moja yi se de hunu mu eni Yesu moja nka wani mu ntisa e kwa performance ne Yesu na ne ho tete no so da siramete akwa bi a oda na adwuna sunsun bone beche no edi Yesu moja ka wani osemate abre Yesu moja nka wani osemate abre afo mi ka janan wo de nsaka mi antwa nze a ugidi wa hwiase nhwiase wate me hwiase da e ba ne sai ne ba ne sa hwiase ma nyina tie ukasa me pa mo chawe de tiefo nyina madam asese ne nso monya adaje a mutie afidie hu na mutie yen we de sa mutie menka na enya bone bi ena enya me hu bi na tem nso se me ba betena ha se e ya mane bi ni dadwene bi eda me so a meje me ho anyi a me pese me de masem beda Nhyira FM no mo nso bua me masem nyina ne se ekọ be 4 months nie ena be ma me ne gu ahoboa so se nka ye ba be ware omoye mmema num oba ba akọ na oba ba akọ no wom no ne ka akira wom wo na asem ne nyina me mama asem nya tentene nyina no me a me ye teacher ni wom no be ma no ne na ne ma me ma no toso mienu na toso no be ma ba akọ no odi kan ne de ayete se ablabana ye bibi ho bisi kakra wo ho e ma no enti ne yire enya adaje emma na kuma no tie ba ne se ne papa efreme ma se be ma frame se madam mesra wo se ne me baba ya yi eye die ono so me baba ya ba ko pe ese won sua de eno man so ya basa ma no ti se nka wo ye teacher ni die nka mesre se obe fa na kan ho e wo kuma ase na watenetene no ama me se ne be ya ma me nsu nya adaje ma akura no enti wa papa kansa no madinkin aka ba na me fa ma agene nko ti papa ne fa afon frame ya wa kansa na chesa asem ne ya areho etimi ami tutu me nan ekọ ekuro no so ekọ fa akura ne de ne baaye ti me di akura ne baaye no me tika ma me de me kọ fa akura ne ni amete ye ne se me fa akura ne nkọ asole dem ansa na me di akura na kọ edan a me ye de me damu me ya sama ya so de ne kwesi me kọ fa ne me ne da kwesi ada me de ne kọ twentwen so wo ne wo fa ho ne sorry ne brow de otoso mienu no ho ti ne kwesi ada ne nyina ye tisi mu se ye se be kuma se back ti e bedu kwesi ada na about 12 o'clock na ya asole da ya 26 ne na ya asole da January no enti ya kwa asole no ye bedu kuma se na about 12 na me hwa asem nkwa asole asem ame nkwa asole na mse no se asam kasha kyerem ne ebo me pimpim e wose me diso se ma nisu a ansha na de beba no enye yie mame ti me de ne kwa asole na me anka sa me kọ ne se bibi nti me de besie kakra no me de akra ne du asole dem na ekobo be 1 mu ho no ti me du anam se da bi se ne etie bia ya ponkra na wose me ye dai me hu me sofo panyini me kwa me kwa fa akra ne nyina mu no me di nkan bo me sofo fo nyina amane mo mo ka se me kwa fa akra ne mla me de ne ba nso mbe hunu di ombe ye ti me de ne du asole mo ne Nyankopon ba mbo di machi nti no ama mani ma nwu ase edu mpa ebo mu no sofo no nyame da bibia di kire ne sa abofra amakofa na bai asem ena odeba eti wakasa asem na odeba no no se nyame odi wachi a adwene boni ni wutirimu da ne da nyina nti no nyame ne bayi wafiri ni nyina mu enti wakasa omma ne kasa enya tintini nti no obema made amama ye na me yankasa me de mani ehu sentro na wo twa obehunu se no kura nso so a mehu Nyankopon ani mu nyam na nkasa bedadi ti wakasa na me nso ma ntwentwen so akwankyere ode ma me bia me yeye me de akwankyere yi gu fam a me ne akwa me de akwankyere no gu fam me ji akwankyere no ko fie ko ye wo ba bia me ya me service no wo kuro no so no me de akwa no ko ye no a me kwaya akwankyere no ayo a me de sra akwa de same ayo na me nso me de sra enso meme ho antensa anya hwe akwa ne nsa tigun ho ma afrem de no ko drugstore aduro bi no amanto ama no still de na akwa no ho ya na eye etimeti wana me de minim se me so ena asofo wo sabio nyama asore na me gu mfi o minim se ebia ena asofo na ebia sika bi na ebia na o pa die ntini ma adinu ye mentanta sa ka se asemi asofo ya ka me de o ye akora ya mehunu bibi sei no metu hu anamo ntimi da ho me anka sa me sa relax ye se me ya akwankyere na wie nti da ko me da ho 3 days time na me yes akwankyere no me hu se me da ho no da ye mu no da odi apostle mba sesi ya na da ye mu hu ye no wa pa wonto obi ate bi busi ba foto ne ka na fi nto aso Dagon. Go TVC. Also da ho. What is also da ho? Oda ho. Oda ho. Naked. Na onum de hu. Oba no be kan sem kroye nto aso. Naked na bibia anim. Enti se wo fie sa na se bro Easter year quarantine ho edi no dem no. Wo hia Go TV. Na Go TV se ben kan chewo. Wo de niema
egwa kwan so papa ama afietra na ye nika aye nika keke nti so go TV nko ade a cartoons nkore betima hwe bi no mu di sua de enu achi ye Disney Junior Nickelodeon ene Da Vinci ni Jim Jam ni nyina ye channels a o ma create edi ama enkwada nketo a chese bo ama akwada no ofia na ni etumi egie na bibia akoso kama edi ama no na nya no nko a Z-World Telemundo na afedi ekeka ho na utumi hwe CNN BBC Al Jazeera ene de aka nyina mpase Go TV wonmo ama efitina no aye hare edi ama ya akora ntimi suade panyin so utumi suade utumi giwani ewofie na de obeya ne se obekwa kope Go TV bi na wo bi ofie a se obetua 20 Ghana cedis pe na wa dial star 759 hash eno ano na watimi akonete sa wo de enu mpo ebi a ewu a 20 cedis per eno ano no na wo dem enti wo de ase efitrai mu quarantine mu wo de Go TV ebejijiwani ewo efie isanse wo mu ana aboa ama ne nyina ekoyie na wo se ohia Go TV a eno ano se obe SMS e de akọ 1731 ho a wo fie ne e de aba Go TV was live it love it Roker Clinic Father Roma Oma kwa kofa Roker vein capsules e de aba eno ye namu ana se junso mu obema mu ya namu taa ya oya ojonso a wote ya wo ye oba wo so wote ya wo akoso ekuma no ojonso usisi mu obema mu ha adwene kope vein capsules VENE na emwa wo enamu yade bia na se junso mu yade bia wo ho no eduru abetim de asa vein capsules junso mu eduru ayede aba esisu gina stamp boso pine Food and Drugs Board for agia tumi se emfansa junso mu yade ntiwo wo hia bi ebebo papa enu achi oto obanum na no pa 9 awia mienu anwumre 9 424 wawie uwia wo ye bema obema na nsa nka adwuma papa se de o hye fie pa na ye chichima odie wo ma odi dia ka ye mfumpa ikonda na ti da fie no de agudi e be koso ano no enti kope pakum ene ejai ebema bema na mu ayire tan oba no so bejiwadi aka say akwe na say wo bema abasa na mafitira ye de e ka ma warefo nko anka quarantine mu kana na stand no kura kosi e December ti ehefie ni de hia so ba me aduane adie ene nka ene oboa onfa ba bia pakum ebe boa enzo mo boa e ten na nasi June ekwam bia zo obe bia me apie ene oye pia ene eje fie mu yenu ni em na nasi mo maso na nasi mo je mu da mo na maso na sempo na nasi ni di mu da mu ni di e hia ni pakum e fitire mu quarantine be ma do hia ni pakum ebe boa ene so je fie ni na nasi mo udidi ni e wo ma odi udidi ni e wo ma odi upe bi ni e wo ma ni di na nasi mo so udidi vodi o fo ma di na nasi mo Mongo amufa betutu no kufa anije ye obi anwo shemu zemu ko tese o se me shemu zemu ana se de mongo ze mu free light bill betua anije ye light bill bozo mi nzame de ni nyina achem water be me de chem ni nyina achem modi amu mfa mu hunni awo ade o hia ne pakum na na se mu ntrefi na mu ni pakum eno ana di quarantine ye ma mu nto mamu kuro no mesi ye de kwala ba sika ofie hwe de mu benya bi ato na na se odrun kran a KTV dan no mo number ni 0244 183 230 0244183230 na no worma twetwe enkommo enu achi agbeve bam ewodwa so enu free agbeve hospital na sa agbeve bam ya America ho asem abusua bo manfo papa obi a ho ba bi dislocate chese tu ebu efrichi atoafa ho wonya agbeve bam a odi twetwe a ho na atoatoa na ho ato mona cream enu so odwa so honam kankan yesi de wo boa ye twiti ma ne ko nko ho adan wo fie na ho tutu adan wa pese apese na ne dua no kankan ana sabe kankan ne to adan ma ho nya hyehye sa kope eye monacrimenti honam kankan agbeve fever eno nso so ewodwa so malaria be contem so agbeve tonic menstrual pains onya mensisa ensisi su ye ohun mamasa enkabi ana se woni nhurade ye umoja ne ntimi sisi so nonombi na emwo mona soup eno so ewo honom ya ebeboa wo ye honam kankan e de afri wo honam ye wa o chempa bo awura na se bi wo si emubon nkrama timbe ku ofigiri sa
ewe ko na chete oshu ne nkrama ko how enye fine ko pebi agbeve hospital o hwe mo chi kwan a Kumasi wo mo ewo eye adakujachi woni kwamo ahemfie ne di enhwe animu eye kwamo adakujachi woni kwamo ahemfie no edi enhwe animu ana se udrum kran so otum last stop obefre 0550 677 681 0550 677 681 na woni wono akasa currency ventures for cover Zahara mixture ne Zahara G capsules dia ba me pacho obi biara sabi junso mu yade enam yade oba mu timika se edwi wo ye be ma mu timika se edwi wo na nsubo na ibi gu mu hye be ma tse de ye wrowro ye miemia no ana ze ekozo ofie enti de wo hia no ye Zahara mixture and Zahara G capsules unya bia ebe bow ama chese namu yade nyina no ebe free ho bebe bu ho ma wono oba da na wono an be mata ne ya adan mo ba antipe na de chia won kamfo anopa bibia be koso kama na enu achi ye be ma ko pebi Zahara man capsules so dwaso eno de unya bia e ma ba ma mu ye de usisi mu ye de ne ma o krefi mo gina so ma oba ne ma mo upebi ata o ko pharmacy bi e ben wa ebusu kra ana so be 0246 348334 0246 348334 na no makasa challenge njale ko me pacho ensa we die adan na beja head aji so me ye be stadium mo because ye be wi papa say nya kwa nkwa wi ensa papa say na na ka ya dem na so me anyu challenge njale ko na so ye he mu bi ye fast ye di ka to bi egu on dia trick na wa ya ji bi egu da challenge njale ko akakadro ane ye di ayo na afa atadwe na wunya bisa ene wo no mu a oba no be ma no mu no to so timi didi kama mo hye bu nso be pie no I say tukutu I hye because what did di oyere so wo so no to twetwe na fo ekese isan say e ban pomadwuma otimi point obanyem ama no ho ayefe no wa hye na animu nyam na se mo nkoso a na ban nsa papa e de trafie gi ani twa quarantine ana say lockdown a e challenge njane ko nsa papa no upebi ato a na ode wani achi mu eye edweso wo ben Ghana Fire Service no ana so be 0246 955 678 0246 955 678 na no makasa Dominion Herbal powder eno so dwaso se de yare na abana no ohu ayedin enti bibia aye kanefa yade no ho mepacho immune system no e wo fom pantu di agro yare bi bo pe e do be ko yade enu hu ohu papa enima brante enima akatesi enima ayi akokora uyi akokora kora so mu ado be ko de obehia no se obenya adure be boost immune system no entitem bia mu nkwamo a eku etia bibi fofure fra bonte be ne pedua no no wo de na yemre unya Dominion Herbal powder ebe mo gina so ahoden na boost immune system no yare bi eba galaway aboa coronavirus eba galaway ebe tetie ni nyina ma hoto aba kopabi na emwa mo diabetes stroke prostate ya na honam taye ya anase wachika se na wi se edwi kopabi uko Kumasi Mr Heba AAB pharmacy anafe Master Red Heba Safo market wonmo anafe APV's pharmacy Insure FM security checkpoint Top High Heba enterprise atonsu na NASA Cosmetics appeared oben eye UST oboase adum wo wim honso benya bia sante mampose wa heba konongo polina asapon anasa obe frem panyimfo ahomai 0209 949215 0209 949215 na woni wonom etimi atwetwe enkomo ama yaje woso na tie we no Nsem FBC ekobo Dagumba live for mo papa da yare nya me na ebo no mpere tisiwa hada o matata so se ya na ni bebe ya no mkro mo fa mba betata so sa no o mo doson dodo enti Nsem FBC ya hwe ma yare ne mansa ana wo ho kire ko mo ti wo mo enti kakra bia obenya bia no fabra sanitizer prophet opambo we sanitizer no mo fa bimre ye hand sanitizer na ye mfa nkomo mo mfa sanitizer wo mo nsa
enu achi ye frɛ bibi nye yare di coronavirus di diabo ye say fro bi Veronica bucket sa sister Veronica ne bucket na odi aba no ye srɛ mo eno so ye hia bi ye record agomba live enye no nkwa liquid soap ena afesika afe pharmaceutical product mu nyina so ye hia mo ene sanitizers no na wo mobile money na wo pese wo ye bi e de boa se dwumadi afre 05 dabi umfre ne mo be send 0550 068 822 055 0068 822 na enoa enono nyame eya adom a yede sane ma nyina egusua de ekọ ntibumra na kakra mo de beboa no yeso yemfa bi nsoso na yemfa enko multimedia nya mfinhia aduonu enum nti ye hye ho fa a egusua de sane ma nyina de ka ho yede akoche mo awada roma mo mekan ho na Insha FM mfinhia aduonu num a yenya multimedia no ye nyina yenka emfa emmumu we eye International Power Praise Chapel kaya International Power Praise Chapel also for that a friend Powerman to me ewura na ani se nya to me keke nya no yesi banche nya eja na bekire sebe nya danta ne danta ani se de to me wom ana yeka prophet Kingsley Jemfe Powerman sabre o hweme wo Kings TV me mo adwo hi etsen ani se what the seminar ni nku bi abedwa so power soup and a power cream abaifo suro to me suro bonsamfo suro winya bia boa papa to me bia ni ho baifo ni jana so se de kura ebe ka obodefo no be mana tum be me sorry say wi ade awigina kete anadwubumbo wunsuro bonefo no niam bia oda obeda what ya say isan se eniema ye de ye no eye hama bi anya me hye dade dum nipa na yinim de ye nyanim ana yasa wisa quotation de aguso Psalm 91 awurade no kura watamfo no de agorkwa na dwuma kura nya me beje afri nsem ni nyina ye de ahyem na upebi ato aba Insha FM security checkpoint ebi wo hono na wodo ani chim na akọ eye new plan station kran house bi otachiman commercial bank no chi hono ma Thomas na so ye buso na wodo UK nsusu a lady honso abuso prophet sorry brother eno kuada counseling na ifiada mpaibo ne kwasi adan so ye som na sabrede said ya papa no obu Yesu ni ene omampanyin said the Bible akase emfa de anidie ma de anidie sen omampanyin si entre fie because quarantine no enti otie panyin asem no enti onya sore na emom bibi hawo bibi chiwo so akwankyere bi obetima frɛ prophet Kingsley Jemfe Powerman to me ankasa na ne number no wotena se ewo mamponte ho na sore no government hospital no na chi hwa na tie opeso ne twetwe nkoma homa no 0500 550 222 0500 550 222 ana say 0556 eno ye ono anem number ofre ye besi ne so 0556949087 0556949087 ana de twato 0243 99 97 96 0243 99 97 96 na one papa no etimi atwetwe enkommo enti dagon dia ya no no nse enti yeso ohwehwe yina wuhunu a yes akodin system tekuna wuhunu a mate no akodin system me da se ko sibu ya me nhyira won so etiefo nyina koloke hu da wate lockdown weekend koloke hu da happy Easter happy quarantine omo mfani nyina good Friday but omo mu bi de omo ya omo send mobile money kakra ya beje mate ni mfani Easter that's right. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kajagum, Natita Danko, my ears are open to listen to your headphone. Live on Sha 104.5 FM and our face, Sprutus TV and our Kings TV or multi TV decoder and so call Facebook and Sha 104.5 FM, YouTube and Sha TV. The Deco Facebook Live and Don Richie. Rastaman no. Abejafo nyina trust osofo Asante wasanso na meni akosebua for osofo Elijah Elha na Ogoro nso atranse yanko Nsem nso mesi eye ensemu a emu odin headquarters edu fiada. No fancy me samu akwa ababio. Osi eye den okoda na eye den. Me pacho me twaso mami ebra me dae no me ya akwankyere ni wiye no me de minim se ebia ma ya akwankyere ntino bibia to betwa na se ye kwa asore no kra na ye che akra na ye kan bibisa no ko bejai na ebia wo ye no ti me ya akwankyere ni mu no 3 days time na me da ho e wo dae mada ti dae mu na mehu se akra na ankasa na me kwafa ano no na ntwie na pete akra na ankasa na ntwie na pete eba me so enti omo ba meso no na aye sese de tela wo kwa banga tela for glass na esi omo na ansa na wo hu omo no ebi be si omo ba meso enti ebi be si omo se na omo ntimi emba me meso enti omo ntimi ma meso san asemu a akra na nkasa na me kwa fa ne kan ne se sister ye de ne dodo ye ntimi no enti mu ma ye nyai enti akwa no bisa me da ye mu se edi ade ena ya wo de ye wo ho a ya ye ntimi usa no ena me ka kira mo se me de wo ntimi mi o ena me se me ni adwene bone na mo Yesu Kristo a me da no enti ho a me ni so teme preko penti me ni so teme preko pe na me sore ye no na me ni akwa ni nya ne wo da na akwa ne te ho no ena manka hwe manya hwe nso so timi so na me frɛ me difuo na me ka kire no ena o se eya abra eti eya memra na adwuma musu na me wo ba bia mo ne kwan wa ba bia me so me kwa asore no timi sa de mpaibɔ a eti na de chia ni week no sa Sunday na mu na msement na se maso da ye we dia wo se metu ho na mom erade mi pie me nkwa asore wa ha kwesere bia me kom krom na me kwa asore nso na watwe mi nisika enti ebla mi pie kire me asore papa me de me hu wura mu a nyame nipa ne behunu bibia ka kire me na wa mama kwan kire na maye timi pie ya me na mo kwan so a me kwa na me kopie asore dan bi wo ba bia me wo no timi de akora no so kwa me ni mi nyina na koye enti e koye no ena mitri ye na nyame nipa no so akwankire betos na bi so me so na ka kire me se obia wo ha bia akora bia ne nenam bia o ma ne 2 cedi no mfa me di line su no mfa nya ade ade wo hunu nye ti ye sa akora na me nenam me bedru su bia na o twene ho na me se enti asami ya me di nkan kwa ba bia me koye kan ye enti ye no kra na timidisi kanuma akwa na onko dila na okacha me sense sen wonti wanko na metia na me am kacha so onko obenya nsa me dis kanuma na okodi line so eye se edu akwa nso na sofu ni chi ni gina ho no se sofu ni kan the same tena ma so de ba ko na ankasa me din kan ko ne ka kire me no tina afi de me ni ya ba me ho so se wo se me pe anamon kasie bi na me dai me tufa ho go sa adwene pa me ko fa akwa nya na me se me ba beboa no one adi suanye two me pese wo ye bibi ni petitiri da achi ma anko fa ne se omra mesei anase emfa botaye bi nsi na ni so no be accomplish entimi nso e ba asa no me nso me yese metu hu ana monti me frɛ me sofu panyini ankasa sofu na ye din kan kwa wo ne de na ye ne sofu ketua ne nua na me din kan frɛ sofu panyini na ye to so mpire me frɛ panyini ankasa me ka chense ja se na makwa asori mpire no ayako na me de ma gie didi omo ka ma na nsa me gie di panga sa be hye me nipa due ma na sa be hye mitima metu ana mo gisa wonsu hwe ma me entimi ka cha me sa me ma ni 3 days so asam na amaka no o hwem se ye no kra na sofu aba sebi ebi pesikaje enti na bi ode na adwena kofefa ho pemisikaje di no na se ne kura nso na te sa obeka chem ente sa nso a obeka chem sa asema asofufo ne kanyina nya no kure enti me sofu me fra no me ma mam 3 days me ya so tie edi 3 days ne so 3 days ne so ya nwumra na me fra no ase asem na asini nyina no kure
ntro bia nim nam se agya se ntro bia nim dia me kofa akora nsem pani wie nti ene aboa me ai na ade na eso akora no ne mishi no entimi nya adwuma nti aka kire me se memfa akora no me ka kire me se bia ba bia wo no memfa ne ntwo no anase obeba ama me nso me de because asori ne miene bi wa ha na bi nso wa region mienu so eti se memfa ne mra region na ono no wo so sesi ana anase de mimi wo mu no ena me ntwen no ho ba na aka kire me se no kure ni nyame no aka kire me se memfa akora ne hira nti me nso me de me ho pre me pe solution me ne abre etime de akwa ne to asofo no e wo ba bia wo no yakoya akwa nkyere ma asofo ne ka se akwa ne na no ayedu asema abebusan bia wo senya sa ene obusan asema atade e so betimi esu ma atade ne nyina afo bi beto be ka se bia wa twen aba wa akwa ne so ti ya ba asam simi musa ne hwi bia me de ne be kosofo no nti yakoya no wo hunu sofo na osi ni trase ene wote hon mudin ti wana sofo ne na kwanche gu so wo mo anase won ko bo obi sei ene nipa ne masam kan ti menya kwanche we na men koye akra na no na ya ka atu no betena no aka ne nsem nyina sei ni ne de so an so omra meye eti me koye kwanche ma me 7 days me koye kwanche 7 days ne so ya kwanche ne duru ye no ebi ampa ho enda ne bia metoso seconds kura metoso na akra na afre na o sha ase kan ne nsem nyina me hia de ma no eda me be fa no no ensem a be ka kire na asem asoma sika kire ne nyina akwa ne kan ne nyina to akanya na msesa wo se mai akwa na ka kire se emaye nkuno na weni na ye dai esoma na msesa intimedi adwene pa ba se me ba be fa no mission wei na na esoma na wo de ba ene ye me de makoma mu ni se me ba be bo nti se wa ka asem wei na sa wo be ma ho kwan ama me ma boa wo dia me nyanyame na emom nyakopon ne ebesu afre na a obegye yenso na obeboa wo osuyo mate etimi de minim se we nyina si a agba akwana mana kan bibia no yenso ya se find the solution enti ya so me sa afre so for panyin o ka kire me se obebe kuma ase ama ya hunu de ebe ya because baby wo no case kan akwana aba no eba se ebe ya ebe ha adwen kakra enti se obenya akwana ho adage no obebe kuma ase ti once mu ma na obeba no na lockdown no esha se ekwachi ya eye bibisa but sofo na kase watimi abakuma ase anka wose emfa akwan ba lockdown mu ensensem bebre ntino ye nim se sofo na ye se na ya chi akwana na nim agu ase ne de ko be hodu on eno ma kakra ame ye hu de ebe ye no but ni nyina mu no anti akwana ne fo ama de wa ye na adwene se wo ya soma ne se obeye ne de wo ye ne dai eno a na obeye enti ben so de dae mu na awrade ne mekasa na dae mu nso ye yinu ma kire me enti me da honu mantia ma enam se de na akra ne ya wo ba bia na me ye adwuma no de no wa ye ne nyama na ekokwaso no enti na ye me hu mi wura me da mu kra na me ntimi wura mi wura se bibia bɔ me muntu bia kyem wodan ni mu ya nam so no akra pese wo de ne spirit kwankam wodan ni me mpere ma na nye adwuma da me na ma ha me da no spirit ne han dan ma me ti me so na ne o ma nyina de ne bre me ma me e wo kuma se ba bia wo no ti me de ne ba ye no minim se bia me maame nso so obi onu so mu fom kakra to onso de ennyoma ne haban ne ade gu fom so mu nyina abua ye nyina ye firi akoma mu se ye abua akra no ko ye cha akra na ne da ache be ye fe enti ne yanhye ema wosefo ne mfa akra ne mfa nya na adwuma enti e ba asa na so na me de akra ne ba na de se de oya na oye de oye enti lockdown yi ba ye ma ye nyina ye ba afie no me da hodako ena minya daye biem me da ho na daye no mu no na nipa o minua odi machi no na akra ne de ade eto ne nsem ti da ma ade eto ne nsem na me ade kyam fra akra ka kyerɛ sɛ wo nya daye mi pie so am ka kyerɛ sɛ wo nya nipa spirit ekura wo nya ade papa me so daye hu sɛ wo de ade ma minua wo sa me pene so enti ade na ade ma no no ji free ne nsem wante wo suni suo bia sɛ ne me kan sɛ wo nya hwe na me sɛ fa nyankopɔ oyi kyerɛ na wasɛ no nti wasɛ ne deɛ no wayi akyerɛ me sɛ wase ye pagya ye mu na bibisi e ba besi ti me so ampa bo mu boy me na ma ya bompaye pa ti ya bompaye na ade asem na ade na dan na me so ho da ayi no me so na me hunu ye no na ade tie ena me hu sa me bompaye me ne akora ne mom na mpaye de aginam ti ya bompaye na me nua ne ya odi machi ne be butu manim kotoje o sister bua me na me yiwu bua me bompaye ma me na me sia dan ne hu nyina hyehye na me sa to so na me bompaye se tu me ne me bompaye ti me bompaye we no ka kire ne se akora ne so bompaye ma no enti emu ho na me se no Diana mso ye no ena emo ye ho adwuma no eti aba sa me bisa akra na wase dabi ti man ka hwe na me frem so sofo nso de we ni ntinu me wa sofo bebre number ti me fra sofo ba ko asa na adwuna anka sa abra me nwan ka sa ne ho ye ne hyehye de ma anya hwe enti ade ne hye ase sa eweke ya bompa ya wi mama kwada ade ne hye ase sa eweke no
ena anadwo no be free 2-3 mu ho no menua na odi machi na me hu wodayem wa bu ahwe wodayem ho Jesus munyimi o mi wu o munso mu ne yekume ti e hwana me pagya menua na nyina nyane ye ne me maame ne yegyina mpaibom na mpaibɔ saa ye bompa ye be ye ne be ye wodayem ho ti hwana me frɛ sɔfo ne ma frɛ sɔfo na we sise nti sɔfo ba kono ye no akora na ade ne ba ye mre bi me ka ne ho asɛm no wɔ hɔ no se ai no se akora ne ya tɔn ne kra se ya wonama abaifo campa wono na Palm Sunday ye twam ya omde ne di Palm Sunday nti akora ne de omakuna wi aka ne nam na omobawe nam si Jesus kwan bia mefa so amagimi nwa ekranti yanso ya o ma ye de be ye nti na obɔ mpan ma na de kye mu no ana ye fra akora no still afere na menua na condition enya kora nti ma ba bia e wode nipa nyina nim se coronavirus na achi menua ena me si Kristo me gini die ne na me na menim die e wo me nipa dwam ne me na menim ene ma me ne tie nti no menim se nya coronavirus na achi menua ena mom bia metu bia metu ama menua ho aton ti ade chi de na enya kora na menua ne da wusuo na ne ye hyɛ mu ne ne wo yesu besu nam se mo bia nsu asɛm wo nya su asɛm musu abama bonsam na kwanka wo eti e fra akora no busa no akora nti da bi ne ye akwankyerɛ no bɔ akora na akwane hyase se ensma akwane kai de miankasa mentina fidie so nka no ankasa me pese no ankasa betena se na waka ne nsem na emom de akwane so ye ya na tere bia nwanwa ne se ya da na dwena ye da ho no akwane pagya ne ti na wahwe ha na wadane ne ho. Okay, me bana hwa de crowd dan ye ma hu ya nti woda wontimi na Ewiase msemso nsha 104.5 FM di hu ya ni Palogo Bites Palogo Bites Honey Dayem, we be black man. Where the kaya brukutu. Brukutu and the kaya, na brukutu for a son sopa. Man for chebi mum fili très bien. Sammy or the Palogo Bites Nabakan. Palogo dia. Whoa, koye papa. Seka omwe yensa pa dia majidia binidia o yinimwa enye de birada sentia so no Palogo Bites me pa cho yanka sandu brane hamana dia ye kama nti ekoye papa na anatomy ni national episode chinhie smelly good it tastes good uchobia de chemuni bi no be adwuma nsebi akonom na additional num so na charge recharger fiferi na namda ho Palogo di antisa o ka anyum na nkoranto no Palogo alogo ma Palogo di o twabia obesa Palogo ye pa kankane na jo obesa Palogo papa ema mema power matim di kom magarajja de tia o mikru mo piafo ma pia tete matimi tibidi ni boda fam se kole bia timi ashobutum obagim odrowam ukamba bia ye Palogo Bites na make come from wo beton se bia kwa bodi benya bi no anom bi kama drinking spot hotel restaurant bia tu abete ye Palogo Bites duduotu enko bolo John Brown winning ways akwan kroma beton se bia me se kwa bodi ke o bia tu apete Palogo Bites wona mesni 0208182018018 02081830180 and afi 0244620294 0244620294 Palogo Bites go for helps kettle adur I'm fantiful ade papa o se kettle adur kotie adur wate kone kotie adur ebo papa ma fa se me sam akwaba woda ho na hu sa akoda no obeje nti no de ato obeje no de ato ena o ye den Pancho so peja ni tina de to sana e ba sana amenya kokodro de tia no me de tia ne se he ada na ye da na wo nko wutimi sa so de peja wo mu ada Johnson ya na de wana se Johnson de wo de a ene so na kwa Johnson yi na wo peja wuti na wo de ato wo peja wuti na wo de ato e de ade nko na e kan wa wo peja wuti na de ato hwehwehwe ye nyina yenim ti da kumenya kokodro sa ade akora we ye no me nso menya kokodro me na me de mani be tamentum me no ma hwa ade akora we ye e bra ye da no etimi de mani tamentum akora peja ni ti na de ato no ahwe woni si ada na me hye dada na me ho te se de me na ma ni huye no oh be 10 minutes to 15 minutes time woni mi sa fe de obi ada kora kwa ekiro peja ni ti na ni akora na eji ne ntomai ene wo bunkam ni mu wo fom ho wo dan ni mu wo bunkam ni mu dane aboa
edi asem ne hwana me nya kokodo na me sole am de me nai bonku mu born implansa e born implansa na ni ba no ho so wo say sister na me say hey ade awu ye nyina me hunu me pe wo yi enti na wo da so tia se nka me pe wo yi a e na agene boni wo me tiri mu a e na me mpe bibi papa bi afiri wo mu a anka me de wakwa akosi baabi a me de wo be fa wo na mom sisa wa agene na ye nso ye mu a wo sister mate afedi e se adwuma akora ni dia no ya da no anadwo de so ma da no mani no amedi hu ni sei no ya da no na akora na dane aboa ne namodan ni mu asembe nie me nua no ma da no no adane aboa e de namo enti kuma hu se nkora ya da no na we ya pete ne nan we ya pete enti mani no ama me hu ni sei mi hu se me ankasa me hu se aboa yi ne na me nua no so eti hwa na me dira me kana me se wo aboa akora wo nam dandua ebu no me suma wo nyame jo nyame agrada jaja ni tinsi wo so na fa ho hare na fa sori free dan yi mu eja ni tin eti me hu se all of a sudden no mo we ya pete no after na kwa na atini wo say hey no me say adai dia bone nkwa na me dia ye wo dia bone e na maye bone bia na ansa na me be fa wo ana se wo de maye bone bia wo de ka kire me na e bia na me ankasa de minimu bone kura me dia ye wo a wo ba ye wo tua me so ka no wo tua me so kasa no to de me sere wo ka e kire me na me ne me nuanom no mabusua ye ho nto ye wate na wo ba ye no me nua bia ni hwa ye we no se nka ye we na nka mabusua ba yie hima pa ho nka wa fa na we dada e na nka ye we no nso a abusua bi obi no ne ma me nya ba yie na nso obi ma me ba yie o de bone ho ban kam ma me nso afana ade awe dada na nso ye nyina ya nwe ye na munti no ene ye di nyamesom akata ye nyina ye ho a ye som Kristo no na ade oba wa ye ho se wo behwia na wakum no asai dia sister wa agene ne nso ye moa wo ka akra idio metimi afa bible atu quotation ahoduo awreto quotation ahoduo akasa ma me minimu e bia na dwo 1 2 na afena mbeda still de na akra yi ya no ye na me se asemi die ano odene ma me hunu ni amenye ena me hunu ni amenka asofofo nya sese wo ya wo benya obi o nanso lockdown yinti no asam na ye dena mame a me tumani hwe ba bia enye yie ama akora no mehia wo se ye de asoma no waka ni nsem nyina me nyina fidie yi so kase bi akora no nsem no me ame be ka ma no tinga mesra se akora na nso so no owa habi a no anso be to na mu tu aka ne nsam a me be fa no de enti asem a de hye ni tirim ene nua ma ekwaso nyina no akora no nkase ni ma de kudi enti a oyesa Ho links sombia la sai sai ta hal ni hai shokodila la sombe la so ho sai san shin ko ito chi ni bwai mani kumana na ijai wusu sai lai tweet sombia for me ai nua ne me tie de bia hoi China for me damase me fa se me sam akaba yeja akwara no so free he me pa chaw akwara no free ene ni krum na me kan okoje ni free he me pa chaw mkoje ni free western ni maame ho me pa chaw ni papa ti ase me pa chaw enuanum omo yesan me pa chaw enuanum ye nsia nkoda no me pa chaw ona e pani ona ye ketwa wadi mfie sai me pa chaw 12 years oba na ba ma me pa chaw ba de na ka akoma akofa no me pa chaw de ka ma kuma nyina me kwafa ne ufini krum me pa chaw de me fini krum oti krum hobi me pa chaw de bi oti kumase me pa chaw ni maame okumase bi me pa chaw na bu bia wo western ho de na free akọ west ko fa akọda so ne kotra me pa cho de ba ene se me kwa akọfa akra ne se na disua me ye teacher ni nuanom 5 mema ni nyina no ayete se obi asole odi ni tri hwim kopa bibia bedi enti e ba sa no ni nua ba ma no nso no efre me ka kire me odi nkan odi ngomo se ne na nse ni nua na bra bo no omo nyi oba bia wabusua no nkwa no oba tinka efe se oba ba ko pa da mema numu no ka wo be hyeren ama wo mo ni nua ne wadamfo me pa cho se ni nua ne wadamfo me pa cho de bi be ma me ne to okuru na wokan wase me pa chai ono ne busuani me pa chai ani akoda no me pa chai ne dia no me pa chai omunua no mo ka achire no ani akoda no me pa chai ti odi enka wo bo ano me pa chai asan ko fa akoda no so bi ka che o se akoda o ko fa ni bibesi me pa chai mo ne ka kire o mpacho me kwana me kwa akwafa no me de na menimu se but me am spirit no ebra me duru am kwafa akwa na bibi ka kire me se me mfa akwada ne nkwa asole fie obo mpaye pa me pacho me bo mpaye onyam so mfani agro me mfani agro na easter wo hye dem a odi no mpaye nkwa na me bo me da se akoda no woni nipa odi kan no enatra me pacho ha wone ne bra ayire panyini adi nkan atena o krom ho me pacho onim no me pa show minim no wakan sem bia kire me pa cho won ka bibia sa nkire me mfa akora no ho de akwatra odisi ansan wo san be na busuafo
omu nyina wo kuro ba akuna mu nti ayese we fie ni a we fie ni wote akra na ayese sa ene ha nti no nya se bia wo fa ka akọ we fie no ti ayese wo ha wotimi kwa nti you ko fa akra na be tira nchen di sei me pa cho 4 months mu ani na ye keka ko no oso odi mfie sei me pa cho 12 years ene na wonya 12 years fie du mi pepe me pa cha na so o kan nsem se o kan nsem na o kan me pa cho ensem a o kan bi ni sei ebra wo ba no ye soma no no de enye se wo bai se wo ne me ba betena ye soma ne se one de di kan kana me de me se nka me pesa akwada na be ba betena se aka ne nse yo kan se ye soma no se o me den o me se me mabrabo ti de akoso nyina na okunu na o boyfriend na onim me pa chan de be si bia sori bia me de no be ko bia no me pa cho de bi wono do so wo western wo ye adwuma wo ho ti uni akwa na ti krum ha me pa chan okay me dase enko yesa akoda na bia akofa no ba no na afi ne ho afro na apese o sendi so e beifuo se de be ya abesa na koma na busuafo me pa cho de bi da e bi nsida kura ohu ade ba ko mienu miensa ana on fa no koma na busuafo me pa cho me pani ye ntira me pesa ade kura na e wono so na e ha no e firi ni so ni se ne da ache efe na me hunu akura no so me hu se ne da ache efe wo so da na hu se akoda no wo so no ho wo so no ho wo dani aboa wo ye den hu se dani aboa me pa cho so wada se ne e bia ye nya da bia ne da ye hwe TV ye hunu se bia asofofo na obi dane wo na obi dane aboa se ne osi sheki ne ho no enti akora ne da wo hu se obi adane de bi obun kam ne wo fom wo ewuroli wo fom ho no o ye ne hu se aha enti amami nya kokodro da kro frɛ ne se aboa ben ene ye da o dane wo wo ye de hu se obi dane aboa bi ko na ewuru na de no na bia ne me ne ya eja me pa chanya hu wa ya to aso mpire bebere fanya se na ne ye funya ne ya oda fanya se ne ye funya ne ya no oda da no mitimi nya ne se how be no ese no o ye zei me pa chanya no ye ai ha se ya ai sa etimi nya kokodro da kro frɛ ne se edi ade na wo ye ne ni nyina mu na no ante anka nkyerem kopem se me sa de akwankyere foforo to fo mate ye ba akwankyere no na me hwa de we osu hu se wadane aboa bi me pa chanya udi wani hu sei me pa chan spiritual me kwa me gong me jina me unsa odane aboa ube hunu ujina ho awani hunu sei wani me pa chan naked eye me busuafo nyina ehunu me ba se busuafo mo na dem hobi obi aye na dadan ni mu bi eye chemba en ho na kwala na o na da me pa chan oda ho hobi ti udi wani hu se wadane aboa me pa chan me de mani hu e aboa ben me pa chan wo wadane wo me pa chan e ma odi wani hu me pa chan me de mani hunu atora bi kura dan wo da udum kania minum kan esiso akra ni ntia oda mpaso na oda fom oda ne tom paso so nada na se wo da wo na menna ko ba se bosumi nie de situation mu ye de ne de da pa de da se mani aka gusu ntia bia mantam amenam de sabe se wan hwe yan kroveka se coronavirus ibi na ache no fa se ensunye bi na ache wodi wani hu se akoda no mfie dumi no ba no wadane wo me pa chan ayo wo ben ade cha me busa ne se me pesa de be chansa na juna na mpese mu wodi wani hu se odane wo me pa chan odane wo me pa chan me mani hu mo si ne se wafo mi amani gani French for the snake ma nti e basa akoda afra na me amisuro nti sai for se ewo mitimi nya ne me maame so won sore no hwe no eti afra na ma me ba o kasa zuko mbede ya mocha me dago no so se wadane wo ejami ntwa ntro a wonam ho awoko ejami ntwa a wo kominu no so na kala ben black and brown oso kakra microphone o kasa me ni kasa be do sa microphone be odane no ebe sa se black no wonyi ni se boni se hallucination me pa cho jese enya ne sa ente ne sa wonu se wadane wo me pa cha a woko oko nhunu pa wote nsoso sa abo yi nam dan yi mu uhu na wote me jese mi hu sa abo ne nam ho se wo se kan esu se ya me pa cha esu se ya wo wadane wo wa fe kra de dan ne kra de wo ya age afa onam dem ho wadane wo onam ho wo koba sa wo hunehuna nipa wadan ni nti odane wo sa ya wo ye den eya sa na menya ne me maame ne ya so mpai bom amusu hu se akwara ne da hoyi me pa cha odane wo me pa cha wo ne guo na mo hwe no enwu dan ni mu ayete say spiritually no wutimu hu se ade ne nam edan ni me ba wo nye me nko hu ye ntina hu namu kakra nse ne ko hu ezi ade yi se wo bia nyina be hu me pa cha me hu nti ade mu nyina mu se wo ni ona da hoyi
says physical so what anya physical na make but spiritually the who say akra na enam dem spirit who say akra na adane ade na mo hunamu de who wada who say wa moa ne ho da ho style wa moa wa kunturu ne ho ahyepu ne ho eda ho sa just say me pa chon wani say ka say ni say yen wa ni dia wani edi hu ade a se bibia enye be ehu metimi hu bi o third eye na bie metimi hu bi o chakra hu bi mi ni bia e wo ni miensen ba ko wo maso ene ehuhum dia ehu ade e fa ni chakra wani third eye na bie mi hu o third eye bie me pa chan mi hu nuoma wani etoso miensen abie mi hu nuoma bibi boni kwesi a me sense mete me ka kire no wani akira ahwe beto ena unu no hu se wadane wo me pa chan omu nyina ehu me pa chan omu nyina nso wani omu de hu sunsun me pa chan ba ko de mi di na chini kura de bia wo sene me Uti Ewiase Nsem Ewonsha 104.5 FM. Mesi eye ensemu a emu odin headquarters. Me twam ho sima me ko bodonko mekitu me ba. Ya to aso. Live was Protus TV na fe Kings TV. YouTube eye Nsha TV. Facebook eye Nsha 104.5 FM. Ifra mi gong. Asio kwa bana sije kan yamba wasi onipa nya yi ne so fi se afutu bi ansen we si be your number one Akan radio station in Nhyira 104.5 FM edit the most educative radio sports show edit Ebrama efri Ejuada ekosi memeda na Ejuada ekosi fiada anopa bia ebono nsia pa husima aduana ekosi nonso a yato ne din Premier Sports sanso ene ewia yetena se biem anopa nonkono ebo pa husima aduana ekosi ewia dumienu anoso yato ne din Power Sports na fe no miensa ekosi no 9 eno so yato ne din Playoff na yede memeda de no so ede asomoso don hwere miensa ena memeda bia yetena se free anopa no nkono ekosi awia dumienu dwumade ho chiame nsam no de nyina na yabo no ayede eba e dwumade me de bright kan kambodu kwabena open afie OB twice happen under Jose, this can't happen under Carlo, this can't happen under Pep. Bismarck also bempa Ayala. The motive of Ghana football and the bigger interest and say born here bebo Christian Edu say on the premise in also just the boss question that is so uncobi. Yes, amana Nsem no eba no Andy Casillas Real Madrid against FC Barcelona and na Najman Bomodia said the bia o message program way na the global show. Kwa sori no kra na ye che akra na ye kan bibisa no ko bejai na ebia wo ye no timi ya kwanjire no mu no 3 days time ena me da ho e woda ye mada ti da ye mu na mehu se akra na ankasa na me kwafa ano no ena na ntwie ena pete akra na ankasa na ntwie ena pete e ba me so entu omo ba me so no na aye sese de tella wo kwa banga tella for glass na esi omu na ansa na wo hu omo no ebi be si wo mo ba me so enti ebi be si wo mu se no mu ntimi emba me so enti omu ntimi ma me so san asemu a akra na ankasa na me kwafa ne kan ne se sister ye de ne dodo ye ntimi no enti mu ma ye nyai enti akwa no bisa me da ye mu se edi ade ena ya wo de ye wo ho a ya ye ntimi usa no ena me ka kire omu se me de wo ntimi mi o ena me se me ni adwene bone na mu Yesu Kristo a me da no enti ho a me ni so teme preko penti me ni so teme preko pe na me sole ye no na me ni akwa ne nya na wo da na akwa ne te honom ena manka hwe manya hwe nsoso timi so na me frɛ me difuo na me ka kire no ena o se eya abra eti eya memra na adwuma musu na me wo ba bia me ne kwan wa ba bia me so me kwa asɔre no timi sa de ye mpaibɔ a eti na de chia ne week no sa Sunday na mu na me mentena se maso da ye we dia wo se metu ho anamon erade me pie me nkwa asɔre wa ha kwesere bia me kom krom na me kwa aso nanso na watwe me nisika enti ebra me pie kyerɛ me asɔre papa me de me hu wura mu a nyame nipa ne behunu bibia ka kyerɛ me na wa mama kwan kyerɛ na maye timi pie ya me na mo kwan so a me kwa na me kopie asɔre dan bi wo ba bia me wo no timi de akora no so kwa me ne me nyina ne kɔɔ ye enti e kɔɔ ye no ena mitri ye ne nyame nipa no so akwa nkyerɛ be toss na bi so me so na ɔka kyerɛ me sɛ obia wo ha bia akora bi ɔne nenam bia ɔma ne 2 cedi na ɔmfa me di line su na ɔmfa nya ade wo hunu nye tie ye sa akora na me nenam e beduru nsu bia na ɔtwe ne ho na me sɛ enti asɛm ya me di nka kɔ ba bia me kɔ ye kan ye enti ye no kora na
timidi sika no akra na wonko di la no ka kire me sense no wonti wanko na me tia no me ka kire so wonko yo obenya sense me di sika no ma na okodi line so eye se edu akwan so na sofo ni chi ni gina ho no se sofo ni kan the same tena ma so de ba ko na anka sa me di nkan ko ne ka kire me no tina afi de mani ya ba me ho se wo se me pe anamon kasie bi na me dey me tu fa ho go sa adwene pa me ko fa akra nyina na me se me ba beboa no one na di sua anye two me pese wo ye bibi ni petitiri udaache ma anko fa ne se omra mesei anase emfa botaye bi nsi na ni so no mbe accomplish entimi so e ba asa no me so ye se metu hu anamon ntimi frɛ me sofo panyini ankasa sofo na ye din kan kwa ne de na ye ne sofo ketua ni nua na me din kan frɛ sofo panyini na ye to so mpire me frɛ panyini ankasa mga chense agya se na makwa asori mpire no ayakon na me de ma gie didi omo ka ma na nsa me gie di panga sa be hye me nipadue ma na sa be hye me tirima metu anamon gye sa wonsu hwe ma me entimi ka kyɛ me se me ma ni 3 days so asɛm na amaka no wo hwem sɛ ye no kra e na asofo aba sabi ebi pesikaje enti na bi ode na adwena kɔfefa ho pemisikaje adi no na sɛ ne kra nso na te saa obɛka kyɛm ente saa nso a obɛka kyɛm sa asɛm asofo ne kan nyina nya no kra enti me sofo me fra no me ma mam 3 days misumi ya so tie edi 3 days ne so 3 days ne so anwumra na me fra no ase asɛm na asini nyina no kra ntrobia nim nam se agya se ntrobia nim dia me kofa akora nsem pani wie nti ene eboa me na ade na eso akora no ne mishi no entimi nya adwuma nti aka kira me se me mfa akora no me ka kira me se bia ba bia wo no me mfa ne nto no anasa obeba ama me nso me de because asori ne me ne bi wa ha na bi nso a region mi no so eti se me mfa ne mra region na ono no wo so sesi ana anasa de me wo mu no e na me ntwen no ho ba na aka kira me se no kure ne nyame no aka kira me se me mfa Ewiase ba na hosunsumu kurase ni onye bibia ni isi ato nansa Nhyira Herbal Center wona ko fa Nhyira Herbal make sure abadwa so onye bi na numbie onam ya na ayefre na hoto se form onam na nyonyo onam ya oya aposesa account ohia Nhyira Herbal make sure intefine ko me kan fa mo bia lockdown ko se no na semonom monum to so mon bitibidi edu atu enko kenji Herbal mroma bijan house na afia tonsu Monaco Koinak enso Ashtown Dani Herbal mrom Fedimens Keo have me asafo PFA Tafu New Road. Please call me 0558565890 0558565890 0270417669 0270417669 Odi for back on for yebi ajia salasi be diagro aguna sama sasi kakraka nyantam watu di Queen's Park kodi di good nanum kakra Uya na afi wabe asio kwabena strojo wasini panye inti osana wonhwe nipa nim nokra nipa nyampa ba isense ya koso abusuo mu de mfamfa agiase ba non transmogrify no ipacho ba no ha be ma no teteo kinyu ahye ba abusuo num otara na wadi si na ahuri uchimni kaskala wani kaskala konvo yebi agiase to na aguna sama na asio kwabena strojo emu antentem ni na manie 0243134535 0243134535 na fini WhatsApp line ni ipacho modiane record message fako na ononso record bi na mu di nkomo na ha no waso ano di amount it was 0557667510 0557667510 and 0243134535 Dr. Mensa Herbal Clinic yade bia to asia kofa some red menstrual pain pa chomo de ko no ntu asema na some red mem no make us na nse wadwene aye bibi basa ade kura na ahwehwe na me de to hin nkoda kura ha na remote wani kura na ahwehwe nya some red mem akwana bon a pa chomo na some adwene beda ho wahuma bia asua de ponko nguma kusie nguma ado nguma wofi nguma jata nguma nyina kwan be hu bi ebra wanom some red mem hepatitis koko man kan de so buotu ase ona so ye pachade bi otu ase bi frika bomba ye no de uso say wa sorry o di extra entry Dr. Mensa so na ese oko Dr. Mensa mo fisha party o ko twi Guinness de ponhwe ni mo pe obo ase kwa so de na manie 0245958768 0245958768 Kumasi abatwa ehona agboa no de kwa ye diagono so hu se onyare ansa na ya fa be fokwa so akunu mfa nkwanche ba bia na mfa tan kwhya agboa no kon wusie kumu COVID-19 coronavirus na fe wudi ko fie mi pa chomodi ane ko Kumasi abatwa na agboa no yenkunu under hygienic condition na match international standard kwa odi abusuafo di mbacho boni bia how bia enim yare bia nim bo bia fako na package ni kama ema Kumasi abatwa
Kasi industrial area na total filling station anymore pair. One number is near 0577361461. 0577361461. 0577361460. 0577361460. Mami sanka koda na men dago no so no. Nemu onya ma dia me no fa se ento aso. Kuba fa menti onka o. Mami sanka no musa Nsem ba ko mienu miensa. Mo fa se msa mo akwa Yeja. Amam for bisi o kasa do ebisi ozu ya baifo ebisi wa yese no cross hallucination na wa kasa na o ya baifo na sha kodai Me pa cho da bidda. Enti hunamu unhu se wadane aboa Hunamu dia unhu so da ho na mo sunsum na unhu se wadane owo sei o ma ne ma me aso ate me pa cho mi ankasa de asemi ba ye no sha ase se eba no a me din kan de ne kwa asori a bibi sa sie no man bo ma me ni mama ne me frɛ ni nua no na me bo na ma ne se asori din kan a me de akra ne koye asori din kan e de akra ne koye no ye din kan de ne koye ne se ne kan ye de to so mienu se ne aka nti se de ne enye no se sa na ye de ye de ne koye no ya bo o ma me di ni wom na me se asori a ye koye ne de asofo ne kan nyina ne se akra ne ma me ye de se onu ne mpani mfie so mfie dumienu nti ye pon ani bedi nkomo akire ho na ye busa ne se anopas anokra semse we baifu a onka mi ntie ye musa ne fidie so esa na ye tane fa hodie so onu ne mpani mfie so wati ase nti pon ani bedi nkomo bikwa na yade me ba she bia na okodi makobi na ne ya na najo wo so no ho na wo ani nti wura hu se odane wo bikwa na ntisa me ba she nti waka che ukuru se odai mahu se ngoye me pa cha me ka kire no no se sai me ka kire no me da me ka kire nse me nkwa asore ma yenka se ebi asofo ni nyina nipa num ka se akra ne maame ye baifu se na emo masama ye busa me nyina ne se akra ne maame we sofu bia se wo hia akra ne maame e na o ka kire me se sa na sofu bia kan dia ene o frɛ wo maame no wa ka kire nse akra na wo be fa no wo de ne kwa asore no sei ni aka enti se nka be ya nka maame na nka se nyai de wo ye bia na nka o medi akire ne yentu ho anamo enti aba sa no maame na nka sanso fa phone frɛ me ebisam se ni na ne ba no be ma na frɛ na ka kire no na asɛm we die eye ni nya kakra oni ma asɛm we ho hwe na de ntine kwa asɔre bia na so fie ebusa ne se o maame woni mu hwe ene ono ankasa betu na namon aba sabra na lockdown ni nya nhyɛ ase ebetu na namon aba ba bia obetimi di akwa na fa bia no ama akwa na nya no ho bia nipa bia ɔte akwa na bra bɔso yɛ bia no ɔbɛba no aba yi nti akoda no oso dane wo honhum sa na honam busa ne se ampa se wo dane wo me pa cho ye busa no ogitum me pa cho ogitum enye hu ne bono mo nhyɛ ne so ka no kura wo dane wo me pa cho da bi mo fa hu ntu no so wo so no ankasa de na abo akra ye ɔno a wo me pa cho busa waso wani bayi ni ma no me pa cho so ma me nua ene de bayi ni ma no o ti ase me pa cho ti ase nti asema akora na kan wogidi me pa cho sɛde asɔfofo kan ne sɛnea ne nnuoma bi a wɔyeyeye ne de amama gye adi o si e ba sa o kan se ni nsɛm na o kan me pa cho asɛm edi kan e bra ye sa akwankyere na e bon me sɔfo na ankasa mu ne ma me ne sɛ de akora ne kan ne sɛ 1 ɔba no ye ka kyerɛ ne sɛ ɔmmɛsɛe me madwuma 2 ye ka kyerɛ ne sɛ hwan ne ka kyerɛ no ɔso wɔ maame enua no e ka kyerɛ ne sɛ ba ɔbɛnyina ɔmmɛsɛe me madwuma ne maame nua nda so ne te me pa cho wo kuro mu ho abia ɔne nete me pa cho wanya ɔne nete na emomɔ mu nyina wo kuro no mu abia nti ye be fa no bona manese me kokuma si me pa cha wase akra ne se bra ye be fa men me ba be fa last day no ma me ne frɛ ne phone so kan ne wo mla me ye nyina kyerɛ ne se ɔnkɔ na emom ade a be ma me gidi ye bebre ne se abra me kwa fa akra ne sika de enka sebe amo ho nkyere wo mo anko metime agya akra ne kwan fefefefefefe ke bia nka be fese mbeto sugar bia sha akra ne bagim na nso me kwa me hu sugar bia wa akra ne bagim samra me kwato so ye imperial da kete no akra wo tu kwan be bobla wo kuma se be ko school kete samra kete me ensape ene de sha akra ne bagim ne nenu ene emfa obi na sika na eni ho ti no mo ye ne sa me pa chi enti aba na me bisa akra ne se edi enti ena sabra no bisa no bibia na wonka kwapem se ye de akwankyere to kwam ti akra ne ma ba me hu se semaji asem na die nti no die nti a omode samna me enhya na hye ne bagim ne se adwuma na wo ba be ye no ontena ha nche na omum soma na yasoma no enti samna me ensa na enuru se wanya na adwuma nwie no na wa masa ba be fa ne de ne ko ti sanse mo kan wugidi me ba cho me gidi
Ojidi. Me pacho me gidi. Oba odini go school. Me didn't go school. No ni madie. Me pacho osua dia na ye bibi wo ho. Ntu akra na nkasa be koto me nchen da akra bra mete wa me ya ade e wogya ho. E ka kire me say ade we ni ade we ya eye ni ntino first no ni madie pa na nam sa ade we betena ni mu no ntino ama wosua dia ohunu ntime moa no. Kasemo ka kire wona. Me pacho so because I could only be for say na be ka kire ni pa kro no. Asama me de metimi aka kire ni pa ni nyina ne say yes say bintu wa na say atu nuan so na be ka say ento wa wo si etuaduam. What is good for the goose is also good for the gander. Etua yonko ho a wo si etuaduam. Na emom se nipa na ngasa mu so obagie adie no se me de akura na nkasa memfa samu nto ne so se bia se dabida se mempa akura ne yanka banyina si ye nkama so ne nwama de kwada dada yensan ko yesi o so waka nsem se ni sei obi ono ka se se o mesai wadwuma na de bio o mesai menene bra na wale no o mo mpene so ana tu ma bra bode won se ne kura menya mobo enti waka asa na mebusa ne se enti wo ba ye de soma sei ene soma no sister an enya mia na emom ade sakura na omo pa bebo me sada na adwuma obai se omeye no e na ode na ase woni ma be ye free ti akwanso ka kire se ohunu de onye nam se obai menye ne bone bia e na asofofo nso ache no enti se bibia na besikura na ye bia me pempai bo pa nso so no me kwa asole enti sofo no behunu aka akire no enti wonu de wontimi nya adwuma no asofo ahudio we akom ho ye na we omotimi tuba ye ne ma no me pa cho asem ni nyina ne sa akra na nkasa nso tu na numu tuo kan se sa de bia de kan bia ne eye omo achi wade oyira ahudio de kan nyina ye omo achi wade se de kana no ma sa ba be dada be bro no se bia da enese na de be kanu a wo de kanu a omuntimi mentimi de ma me gi asem ni di ye mo ne se ebra ye de sa oyiro sofo ne de ne kan no ena akra na ka kire me se me de oyo na kan bo no wanyinya na nimu hwam na ka kire sa da na wanyinya wanim bo na pese ye nyina ye boa enti enyinya wanim fa de na ye no ho se yo enti ada me de oyo ne kan akra no anajo no akra no etie mu preko pe ebe nya na me ani eden so ka kire me sister me ye mu ye me ya ti onya na me sa na me fa oyo na asofo ne de ma na me de bi ye ani yam me de ye ani yam no ana akra no kwakwada hodin ti ade chi ye na me te hono me te akuam e ba sa me na metie kunyanum na akra na ye no sister eno omo bayo na emom ayo na wa sha ase de yam sa omo ba na mintimi nko enti na me de ne eden ebe nyane wo no preko pene no ma hwe me papa enti me so be de akra ne ba na me de ne ba me ma me wo no me ha komachi ti me ba da akra da me ye lockdown yi sha ase na ye pamu teachers ye nyina ye ka se mete na fie no me ba ye na akra ne yi ne part private part ba bi kire me sister ade na mintimi nya no omo ba hwe me hwe se mark we da o anipa we ena de aba ba hwe me sa no ama mark we da ho no no de na pese ye ma me ba cho me nsem nyina ne se me ma me kasa anya tenten se bra ma ba beduru ye me sere se nhyirafo da ne da nyina metie sa nsem we bi ebi dia so se na me die ikura enso minimu se da ne da nyina munya solution enti na na anwumre meduru ha no se de ye keka kon akora no me penasem mentano metana obi ayan wale me enka me nsoa me ho nyoma nyina me nuanom wo ho enka me kwa kofa me nua bi nso de na betena na emom se me peyie na me yede aminim se abusua me de mitire awura ma wie ne de me kwa kofa akora ne nya ya ka bom ne aboa ma abusua ne mu ayede ama abusua na peda enso me kwa fa akora na we nyina bobo ba no minim se nhyira for da ne da nyina mu ye bi mutimi bua ma solution we nyina problem we nyina solution ba ntina me de ma asema ba be da mo se mo mo ame na mo fa so bia na se kwan bia mo be fa so se so fu bi nso na mo be pena ma me obetimi aboa ama problem we nyina to atwa enka be ya me de pa na wo she wo nam e on paibom ana wo da wona Mr. Chada me da me nyina ne se senia akora na ye no e ba sana na e ha metete me e na brem so a wo yes akora ne ka kire me se wa try me na se wantimi a yes wo mfa me nua edi machie emfam na ne mo na tena se wo bayem e ba sana ayete se me de adwene pae ko na afi de abewie me se e de ewuo e na e ba beto me ni me nuanom na ya bra boso enti e jama dwendwene me nidi me nya hwe me didi a tere ba ko mo kora me ntimi ni ma ne wie me pia aduane na si nchen Mintimi nyahwe live on 104.5 FM Nsem a emu odin headquarters Papa Bishop Jordan ka kire me akora moajo new Jerusalem Chapel Sokoba ampeyo wasi PSA na mse papa wasi obi ho no mu a oti Ewiase sebe wa ye no ho sunsumu kurase ni onyi bibia enni na me ma ya adwuma na che akrachefo kra o maditu mbe ya mom
sanse matia hu be you know see doso e bi ni dio hin kukuru kabiwe jam twetwen ampari bie kumidi hia fabia yanimma sobojo jinantwi e kazembo ade betien esu bia ne de ye tien fan kunko ho ye be dago no so me sha semfri kwasibuafo oh mia me sha semfri so think I'm out of Atlantic yanke enka ma sha semfri so okay the go kwasibuafo medio pese mbusa asem keke okay mbusa ge no we be ifo me pa cho there bi thank you de tosu mienu nhunade me pa cho hunade ne se enye se bia me hunu se eya te se bibi boni bi besie na ma sense sama sense a me hunu wodayem de odo ani wo na uhunu no uhunu dayem ana nyame bie wani na uhu ye me pa cho ye ni bie na me di hunu ye ho ne bie wani me pa cho mpaibo trum paibo mu no ti nyame ne bie wani ma uhu me pa cho thank you okay woni boy no matra for how many years me pa cho this year kan ho 5 years 5 years me pa cho good point ose me old ade hwe tie de dikai minim sister no spirit a oyusu wankasa de dikai minim se oye ni motafri mu ni motafri ana amehwe e friend say ayantafra ana ni mokafu sa spirit a ayidi adwuma no minim se mu ba ko na oyusu I don't know hwe me empire for watchempra 5 years 5 years be man o wen fa Bacho Western nyone net uhunu wen fa uhunu wen bacho kumase ya ano ye de adwuma Western oya mines hwe oni be ma tra 5 years ye nyina nyame nkonkuru ntimi nyin kire da se jampra twe na mpra twe nye bacho na busuya babe na busuya be hu wawaro betwe mpra me kofi ho ne ma me nimme ne papa nimme me ma me nim no ne ma be ne papa aware boafo de o kede se mfa ho ba me de ka asem da bi o be prove ono si ohuna de ono timi huna de etimi hunu de o e baifo but o timi hunu se won konkro na wo yi ne ma kire no on pempra twen won konkro timi nyi we mu bia nkire o yama sese ye society na etim no yes niema akwara keto no ne asakura ne future akwara ni pia bonti kura osuro o pia bonti ofere 12 years wusi ufie ho mabusu afo nyina hu na de Jacob ne na sefo ya nye Jacob mo kan hono ka so ni fie fo de mbezu nyame hono kan Joshua me quotation finfi wo me refi on we nyina wantimi ahu ya ko fa innocent akwada ana me hunu wei ana ya ko we kire me ko fa no ana me sansi sei ana oba oni akwara te dem madam eyentro say antro na odi akto akwara no so because there's no way whatso bomb pie on bona bona unyame no way unyame ne way na baifo keke small baifo kitwa we wu pie bo obi ahuna ni wutimi ya fasting na me kasa kire una unzo keke woni ne dad dem wo physical na na one pie empo ayire aso hunu spiritually wasi nyame bie nani eno ne enye physical dabi wantini ye wasi nyame bie nani ti sunsun no hu ni enye hu man kasa hu enye hu mi so bia we ni nyame timi bie wani o kan physical ntina mbuja no o se sunsun mu physical na me kire na bisa ni na wo hu we nyina timi ye but untimi nya power wo betimi de adi ni so ama wonne na wodam wonne na munuanom so ano mu gudam nyina nyina so mu wani so no o hu sa tam no
aso mu nyina hu bi ada no won mu ntimi ndi ne so ada na say nipa be se mo ye 5 foot say o mugu chimbe ho mu na o se mu ntimi fire baye se nyame de say tumu ya mamoa because yes o training ni mpaebo ano odin no eye no ma pi bible ne kan o training ni mpaebo ese niema pi esa ye niema pi ntimi nyewe mu bia de di kan hwe anointing oyira hodo wo yusu oyiri we nyina waste faso bia ni so antiba anya hwe nye tumi on waye we nyina ama me de mesre me nua ba hwe me hwe niema ekoso no a kasa de wudum kasa pa but nsem na wo kan de me kase me jetumu a enye yie akora no we innocent sebe nyame ye wadom na wa me kasa me nje humu nsem ni but according to said ye wo ka si asem no we ni wa ye ka no wutwa baabi na o tv de agina so na de aye dance ye but according to won nsem ni bibia wo ka no so awari a wunya nkomu ya to messenger se wa e de amount so medi wachi o mese wa brabo obo mpa ehu wo dem ho no wunya nkomu ada na nka jem se nyame kra enim se bia me koro mpe medase se me njara mete kasi buafo ma me chana na mo go for station manager entibi nu ba kra ma ne na wa chire wagene medase obi akwa so chana gene so for something video aso video ozu that wasn't it ayiro me wa niema kakra bi bisa me nua bai oji nyankopon di oji di ba sure me ba change tumi bai ena se nyame tumi biare no Korinto 4 ngoma ena ode ma me fa Ephesians chapter 1 or say wanyane yen afri esummu ade yakohan mu na yene Kristo ti osoro edi ade so memeti hoi before be end me nyame never meti hoi se bibi yemia ebi amena mpese it happened to me in Nhyira enti sade pe wo kasa na wo ka no me bompaye ma me kasa mi ntiro Bible says, "O Christo nimpa ye mu odene ye ade bebri." So you can cover with your room honomo, with the Holy Spirit. Holy Spirit, our room honomo. No ever to me be any bit me about honomo. Baba be me problem ye. Oh you na wojeno. So who say you need to me. Tini pa. So why you know to me a omuntimi entache akola no mono. Menkasa oye nyo oye esan so se monsra nwo na muntutu ahomone but sa nwo sra no mo de mawo no se ye papa ense so nkomuntimi ba kola no ho biu tinie per bible na mekotu 3 mafutu amde be mawo ne se efie ho yese ye nkoho ene ye yi ne ma kire why are you worrying so person refio 4 ade na ekuta kola na ye dwapade Ona ademano. Entu beti me atutu. Why are you worrying yourself? What say yeah. I'm telling you from this platform so. Adepa. Ba wonim ni use na and enye mawo. Enti aye dwapade makola no. Enti wo adenti na ha ho. The best na be say fakola no ko ba bia akofa ani free na dawo mase na ohro nsa de be e free ho then the next step abetu ni say eso hu say aware na wo ko no obu say rade me be buso asem bi sisi a also ye May saying since 6th of May and okunu so May I month be October date be mo ware enye yi because o ya asase o ye ja nti oni ma nyina be say so zanti untimi nguna ware men do aware but me ka sam na akere no okay eya dwentere na me kire no adenti na me ka no sa so be hu a ukunu no sometimes no koma sorry a o control o abufu akoma so wo ya ade na se be ka kire wa agen sa wo ya de akoma be to wansa na wati that is you mami anukre come on te asema me kan sam bo aka no so zanti kan anukre me ba shan onjantro ne so ogu aware me ba shan nim di ote owusu
almost amaware na nsia abekwa kodu baabi on be breki but on be ko sebe ye no a wo fi efisian mu but na nya no a mo pa mo destiny no mo ware nsia I tell you today am pasa osunda ya hu ade anyame de kye wo no ahumobro wo mu pa ade anyame de kye wo no nanso tie ne ye wabufuo mu o sai niema sameboa ka jam sameboa enti dia me pasa ma ote ase ne se fa kola no koma na busuafo na chance bompa ya busa rade na won tro ba bia obefa okay eja me da ase so for something me da ase pia fe mema ajamanso my oni hodi ya mema okay me da ase aso for Elijah mo akaba eja meje osu so for Elijah na mpom ti say so for Elijah ase sa aso for mitio nyame adumunti seboko eja bibia ye boko de ko so nyina wate makoya difo e ba ne sei a na wate chance mu ye be kase bia o sunda ye hallucination anansam no nye no kre mo ya difo ensem se be mani mu a de na mudi kan ye eja me da ase ensem bi sei se ba wani mu a de di nkan ne se no nti ne nyame ama honhum ani nti wo se uyusu ani no na oni nyame kasa se asem na maami ken eye no kura na ase nye no kure ye mfa ya dwen enkasa enti de di nkan ne se woni nyame be kasa se de maami ken eno kure o ma na ase no kure ni nti afi woni nyame kasa de nyame be kan kire wo no eno mom na abaye nti eja de di nkan a me ana edifo no ye no ti what chance what we nsem na o kan what ni din uyo difo oya jumana che se na hu no ensem o kan no kre ana maami ne bi akoda no tan no pese ogude ni ase ne komanda busuafo eja de di nkan a meka ne se empanimfo se ento wada ena sunsun asem da bia meka me se ye kan de wonim se wonimu a obi kan bibi se ya ye hwa amanfo comment e ba obi se ena lady ena bibi ha no o yare se hu eze sofo asante akasa mani ajipa because all kasa no o se onfa akura no nko that means say sofo asante gidi se bibi sa wo ho so hu nti eja de meka ne se de sisi de sofo asante gidi se bibi ho na adifa mo chance ne sense bi ko so a wuti nse bi se ya ehona otimi wura huhumu eja hona yetimi wuram nti wo wura huhumu ne de sofo asante aka unse na unse hu no eja ha ye kwa ho be de meka sisi ne se enam se huhumu asem ye kan de wonim nti na me so meti hanum na awurade ama me huhum aniwa me hu ade no de meka ne se ye bebo ama me na de ekoso no one chese asem no no kresa akwara ne baifo aha ye kwa ho chese wo nsem bika na aha ye wo nsem bika mansan etie ntuntumi good aja nyese ron kaso e baifu ba yiri de e wo ho ba de obi atopa de okay mate aso fe nto so waja enti de be ye ne se ye bebo ama me no na de ewo ho potie no ye yi apie na asumdue atimi abafi ho nenso aden de ho so for Elijah odifo the go una o command Jeffrey Truman ba ya aden wo ho the go enti na me kan play akire amansa nyina se ha ye kwa ho so hu but semina case bi say aba manimu a yenim kwa ebe fa so ebe bo ama me no na yie etimi ato yi ne akoda se menka so ebe fu ne mun se obi obayi sa ne se enyamora chance na wutu a eden eja se yenyamo na tenase ebe gina akura ne so on se na maami ka se omo kwa no makoje oil amano si oyusu a na akura no o se ye de o ye na abiem e wo se akura ni di nkan je ni pem se wonye ni pem se ompa de na wo ye de ya enye yi nti wo se akura ni di nkan je ni pem wanya ni pem a wo tumi wontumi nhye no emfa de bia enachi wade enka no ma no ntwene mfiri ho eja se wanya ni pem a de betimi aya ne se ye besre urade ne de akwankyere gu form na de besi wa akura na ni pedua mu no ono a na afedi obekasa ade na ompe odifo nti yemfa akwara ne hye wonsa eja mo mfa ne hye mensa yemfa
akwadaa no enhye wo nsa momfa one maame ni nyina nhyɛ me nsa na wɔtwe sɛ na yɛmɛtie de apia fi mu aba na wɔtwe sɛ na mmetie chance also da best way o de so enso yɛntimi nka sɛ da bi chance open one thing obae enokre sɛ susum sɛ hunam ese eboa no odifa no abɔ mpae wa asɔre dem de o ka ehuhu mu asɛm o me pa kono ebaifu a wada ne ho di ohunam mu sɛ wɔwɔ na ekoi a obia behu sɛ wɔwɔ nie agya yehu bi ahu sɛ wɔwɔ na da hɔ yi yesusum hunam na mekai honam fam mu pie daa on sɛ tɔ da bi a on sɛ entowa na wada ye kan sɛ ya obi tifi obeka sɛ o Ghana for kasa tɔ da bi obi aka de ne de on but tɔ da bi a ye ne ye asofo na ye ta solve sa problem bi se no obi botai or ye bank manager obi botai wa ko school wa bo degree but tɔ da bi a na nsem bi se ha no oba wanimu a na woda niema bi edi kyerɛ no na wo kyerɛ no na kwan no fa so afi na ne ho atɔ no edensem se no ɛwɔ hɔ ti na wotwa djuma ayabosome ayafe eja se BBC ba manim aye 3 days 1 2 3 days na watu ananso apantim asibre ananse wo hu se BBC ne ha no de wom ne se BBC ba manim a ɛwɔ se etu ade no so hu esie ya maami ka se bi ebesi form ne hu abofra no ye be hu abofra ne bi ensem bi a ye bebusa no na abofra na gye atuma eja entem pass was ye 2 ade no man 3 days live on Spiritus TV na fe Kings TV na fe set your radio ayensha 104.5 FM na Spiritus and Kings TV no live on multi TV decoder no so odi for so waka se mami ko ti asem kran ba na fe ene mi ahomantum Richie yo me pacho said na eje ka se ebia wo nkofo comment e ba se ma didi ame ebia yare bi na hamia na bibisa no ade ba ko nso ebetia me na di adanse se mubusa akra na obaji atomu se eye no kure se sa ade ne hanu ne se nansi am to nya me yi kire me se memusa akra ne se tumi a wantumi no wafa me ho ade akoto abaifo camp wo a wo pese wo de ade etia me all because say sema ya buye akwankyera gimi nua ne kra afiri mu Palm Sunday ya o mankune dia ene o mon sanfa nsoli ntia me na ida se kumno mbe kumme ana se ombe mama ade a ya beto me ama akora ne de na adwuma na woye no oba wantimi anye ntie ne onsa abra no mo mbe ne mo entimi soli na msa busa akora ne se he me hu ade ben na watam de akogu abaifo camp wo no me kan ye na akora ne gina ho de su bra so me kan no de su bra so ti wana me sa akwa na me se maame mesra wo oba na se nneoma wo de ye media anu odin dodo na emom se na da ne da nyina wo ya ade yi kirem na me bisa wo nka ne ade akwankyere gu fom e bo wo ma wo ka no ena nsu bia masa hunu se watam me ho ade ama sofa ka ti abusa no no e kire ne o se ye no kra wo de mata ade no da na ya gi mi nwane nkwa na de kye no watam me ho atade akogu abaifo ye bedagu no so abutre wate odifo ese yemfa manu yemfa nso no na wedi ese yempa de wo na aso na odi kofie no odu abeka mu nsem se yempa ba de wo na aso odifo Elijah odifo land na femi ko ahomano so eja me landen de me ka nyina nse to da bi a on enipa bebrebe susu se eye hu na ya ye pese ye de to afoforo so betenye hu ade a wo ho ne ye ma nipa hu se wo eti se COVID-19 ya abei e wo ho oh adenti na wose ye kata so ma eye wa adwum se asade ni ho obi anim se Ghana ha no obi anim se bayi ho bete to da bi na se ka bayi asem kire nipa na ebinim nim se ya seda na ye pese ye di hu eye de eto nipa so na me de me ka nyina ne se ma me ne nka na komanto ne yem because Nsem na wo kan se wutie di yempo na wunia nimpa na wo de kwa adwundwum otimi se baabi wo no masisi so so okay nti won kana komanto ne yem mate odi for that CP na Good Friday nenso tu asa betran se oya de pa sanse obi afani bia ama tifa ono mato jwame nansem asma ko ahman so me da se me number ne ye 055 00 733 95 055 00 73395 anase 0240 96 77 57 0240 96 77 57
Eja me body atwa to mpanimfo ne mrewafo ni nti. Yente mame. 055 00 73395 0240 96 7757 anaso hwe TV na senso a Ewiase wetimi afa meda se osofu Elijah se to nsafra oba yepon a yekohwa akwa ne wase o na fe yebusa nsem ba ko mi miensa ne hu de beye yenko amano so ewo 03220 83581 83582 83583 83584 wuti Ewiase musem ye fami gong Maranatha Yesu bayan ko amano so hale Jimmy anyina so hale hello me bacha udi na ka safre he Mr. Derek ko tiyo na Yesu me bacha udi bacha Derek yetio bacha da tan pesa ne kanasa adi ne sura mo na akola na insile so ntesa enyima abahade pa so na wo sha fiam ke mo na wo fi yeda se ye chia na hinsu fo nyina hale me bacha udi na ka safre he hale hello me bacha udi na ka safre he bacha mi dia ne Joel na ka be fira hen makoko me odaruma etio kakra me kan se edi se yesi ehwehwem mo hwehwem se sa na tia because it ma ba se dia kwa ndi yam se na o kansa ana dia ya le dina kansa so nte mo won timi ka se ampa akra na ebe fo apa minita be to sra fo na mo hwehwem na mo nta ampa akra na ebe fo ampa sa na sa nya pasa so yedase hale okay hey kwame mwako hey kwame amwako oba kwame ade man kwa hodi no ma fudu ja se tani je fi na no ya we si dia dan dogo tem se wo fe bo se pa ona remember abo so kenya ko po sha pa oba mi tem ya ti adi se dan no ayi hodi si se la ro fe ti adu am sabe ko bi fa mi ni akosi bo afo ene mi ye di no ya o kan se mu ina ko si na no o so on kan si bibi ni hodi ba ko si enti wani fu adi se bi impressed se bu se bi ewu tu aso to kwa ma kwa ka se bi we di enwa ofe bi si nkura sa ba yie no du ba se dia kwa ba nya tie obi wa kwa ba 1 year ma ti no se ma no abre pa ndi se ma me ne kani na no mo nyi ho akini na mde nso fa ni madi fa mo nyomo yadma ho ye ba de fa so mbeti mi ye ko se mo wonya ade antre ben ni se bi nte ma me ne hu na no ma me ne kana ku man tu ye because ade ne so ku nyo ho ade ka nya ko po acho ade onye on de mi ti ofa edi ye de ho nipa bi atimi hu adi ye se ni ku ye ne ho ade nya ade ma me ne hu no ka so ba mo mo no na se de tie bi aka no so no adi fu aka se man 3 days no ya gini di 3 days time no of aka ni be mi oje ma me so nya no fa ho di da si bi yenso da si pi no adwenche hale hello ebacha udi na ka sefre he efemi dini ka se bushi ebacha etio me obara se mo kano ma hu video nti be se na ti tan to open na me gidi aso bi mi ko aso bi ko hu sa di ni bi ho no ta kra no se so for Elijah e se ogbesi mi abo no me pampa entity no ntimi mu ano na o afani na so bi na obara so won to ya da sipi hale me bacha udi na ka sefre he Frederick me bacha etio bon pa na vaka na motime bo ano man yo ya da se
Yedase. Hale. Hale. The gong. Jatanini. Mr. Joe, what from the saying? Mikrem. Achumago, when not Bedua Bedro, obey the Ama Meso, near back of it, or the Sunday Yaman Quenny. Yo. The gong. I seven your dear Tiano, near the Nenso Fem. We share and some Anasim Kura, the Niabana Bona. We see Druga be a crana, a Dania Buano, or the Nabunkum, a couple born me and son, and no Musom Pai Boom. Ya meaning no Casimini. Say, my meno would near the Bonedia, and near Yankopon, the Amanono. Many say was sent for course of Ubiaho because a bayard say, maybe I'm more who say, will be a Dania Bois, a bra, and yet I assume not betting me who and this word the men now come upon a dear. Like I say, and 7 a mood, and the my menace in be our cano, media, shed dances to my mesa, Medase. Yes, that's a P. Hale. Nhyira FM. Hale. That's Ramete. Jatanini. Yada. Olofa of a kingdom. Tola si of a kingdom. Utibe boom. Watching a best say. More chanting. Yango pon to na bwati no nshika. Onsha. Na pame machi abija foni na before Elijah the Jawa nitia mhuna na mani aje papa na babia na yeboa bebi obia na kojo obri yeboa bebi obia mechia no ti na kojo onse sade obani kamasem ye befa asem ne say tra nanso sade esitie no se woni sunsumani a sunsumani kan ni entina basa na menin say e nyema bugu fom na say tie bia ti so we laja wo ko sunsumu aya afre no ate na ye die me nanya ni kaka na ni no so enfanya hwe bi agora ba ifon babu mi say susuro ti say tie bia kwa ya pampa bo kakata ma chi wate na oba no on susumpre so hwe obwana ni no wo bezo ofo so na nkode ta ya to fudie bi esere no ma woni ani mani mpo da yesu de oni ani biata mani mpere no ho oni wate enya bidu oni de biata oka so for san se modi na kwa me down chena wotwe wa pizza sa kwa me down chena wotwe ni hello good evening would you know ka free he the go away the gate my patient come ka free asante do kwa that's right yetio opon ka jo abum de mikrem na mi sa gata bani ni ampa ogoro na ai kakra me kan say eni ebe na so ya ade ya atun no ko bi no be papa na ko fo ha oblen ti mi say shira de abade ni so fu ile jan wo ye mane di mi so betimi ayam na ai de de mpa bo ta na chi na bibia akoso na oba ne akwa nso nyame fa ho de na bibia akoso anu ko bam de chabiri na good news opon ka se nyame shira on shira won so hello Ibacho udina ka free he me vato ya fama na ya me ka free sugar he mami ya mpacho yetio me vato de oba ikika ka de na sabi o awore na oko enti akwa no ko fana se mo wa mane ko ni je na we so ha won se ama wani abebre won se de adan o ma kwala na nyeno no fana ko na bushi afana me de do kika ka de ene na adan mati yeda sipi hello Sinami dus. The dus way. Yewra na asi adan. Ya dia ya ni say branche wala sifechire kwa meni ba na kafe. That's Ramete. Aja. Dedi kai ni mi aba no. Obehu ton so bo pa. Because say we sika se no betu meka hele mama say ka mama betu ton so bo. Eno wa ya de. Na de to so bio. Obi a wo kwa wade. Na wa sha sie esi abusia ntomanyi anze ya ni aba na wade no entimi nyina esanse takwada ne se tumi bi tinimu asa be de ya kika nyina waton mi de aba no nsem nyina wo kampo ho se no kresa de a entimeka che mi de aba no se mesre no
onsu so mpre nse de yeken ya wade ne abobọ kokoko yinya ye ho ade na sa be du si ebe ye ho ade a abusua hwan ne be di akiraba nti de me kan de se mi aba no ma ne ni na ho na se de mi akwa kufokuo o be bia ni anansi urubegu o kan no o se mi aba no ma ne ni na ho me da si fi eja wala yen so da si echia seche kama fo nyina hale Ago. Entafo nyina brepani sawaba. Ago ma jo. Yeje papa. Me mo fi chi apa so. Afin kometu yen. Eja si you sana de tini demo ano. Corona Good Friday. Na nini abai. Ni de dru baby a. Ato kasa dodo. O kasa tu ma to amono anka to amano ho kwama. Enema bi na ehudo na. Ego nse na obisa nse akola no odane wo wo man into yo se ani. Obisa ni bisa no bisa no se ani. So enke bia so sign bisa bia se ne no buka ni mu no da ho a wo ye no na kire se bia wo ye wo ne style. Na we dey also wadane wo ne ni nam dem ho. Wo ye black and DNA say yellow and DNA you. So umane mu funu too much. Na wasa to so bompa ye we o de na wato na baifo no now to we abusia no na wo kotwe o mutira bom ye wo ye no twayi so wo bibia tane osofo kan no so de koma abusia na abusia ni de wo duma wo ni ho kwan se o de ginam se no kwe pass akola ni tuta tumi e wo no so a wo ni ho kwan se o de ginam so wo bo akola na ye so eso de no koma na abusia fo the one onyamwa na me dimi die says onyame di for so media say no kure say no kure bibia be dead amenka mo ye da sipi yen fa de twato na afi yanko so for sante so hale the one jatani ni o that's ramete mo uni aketo abosheba boachi ya do medu no pata to ape piao mama nchia me mama na na ma o Belgium den ore be o se ko di na me kokko blends o Germany me ti se wa ma na fi se be ya yo ni ma no chia wate na the gong me nua ba no o ye fumuso me yen sinyen kan kire no akora re ni ba e ni busuani obi na ama ne ba bayi fa ne se akora no obayi enye wo japade ye waye no awale ontimi nwale bi bio se awale ni beyi sakora no obayi enye wo busuani fa ne koma na busuano muntu enti na so ko so se yemfa ne maame mra ada na wo ho ne yentimi yentu beyi nya wo dia nyo na ade ma na nyo busuani sakora no obayi fa ne koma na busua na wo ko ginam woni nam se wo koturu se wutu beyi ne ko mbetima hawo beyi nya wo dia akora ne nyo busuani fa ne koma ne maame omo mpo mbetu ye oye ne kwa mentina ze oba na emze high fever ena ya na ye ne sa o so hu ho ne ade de ben ya si o do pa mon kwalanta ba we na mfa ne masofo ana Dr. Mensa mo ya de se enye yale na wo yale a ede wo ni o ho ahonho me nyine o yeda se obi akwan so chana dwen won se mo yemfa nkonko ho na asofo na odifo ilaja e ko dagno so hunsu so nyame aduma na o chede bebremo yenko asofo asante aso ye na fe ye na odifo ilaja mompa yenguso na problem ba ko Ghana ne se bebre nje ahonhom nsem ndi ene bi nso hu bi da nti ya na so asante ne e wa mokomo hu onfo de mo nsemba me so ano yeto wi akete me fro so me si famo a koda be 12 years ne opani yenya be mfi be 27 years eko mo dia boom na brenya me se na brenya bra yenko de eko so eko ya akoda nse onani aso wo opani ne wo de aso wo so na akola num ne de wi akete obe 12 oh aja bebre boom den na me wo asole bi me modini na onim se asole no mu no akola bi a oye be 14 years oko school no ye border na onim se ni school no kwaje akola bi under ni kase onya bayi okay and it came to pass before ayetimi akate ade no na ya homa ye dibotire na ye dipacho gusu na edia tomo a nense etikita manza na ade ne ka eye free ono okay na enipa bebre nim saa niema no ena wonim ye problem ba ko ne se ye nim de ye wo fom wo honhom sem no wo fom eni ntina na sometimes ye ka enipa bi won ma o ka ne bebre saa but say
enti am ka say Debbie say Osumi ka say we are seeing the most important thing is wisdom and knowledge. Nyansa ni nimdie. So nyansa ni nimdie ohum semu a obeto bo ase ehun se de obeka na de afa. Yonko eja media Debbie me ba de me kan AK47. AK47 eye edura bema bia hia bi bema de ensese otena honom ema oyere bo ensese bema otena honom ema unya problem eye bibidro tieniye AK47 ye bibidro ye den haban ene nubra ene de aye ya no topaye bema bia wo hia bi me namfo bebre anum bi memmo bi din me ko bi din asembesi ba ofa je wo hanom anko bedi ho adanse ama me Don Rate obeka ho asem AK47 ye dru aye papa enye aphrodisia dru da bi enya aphrodisia dru eye bibidru na mesro bema bia ozu se waye mmere e wo mpamu no wo hia AK47 na wo hia se pressure how nso ati pressure how wo hia KTK pressure hawa uhia KTK eno so ya bibidru aya no topa ye obanu mienu anopa mienu anyumri obi won mo se me transita misisi ye me ya me nompemu ye me ya uhia wonder capsule tenie uhia wonder capsule no na uhia eno benu mienu anopa mienu anyumri obi nso on ma ye kan say sugar etete na brabo ye bema waduane bia obeka adi ye bekyerɛ haban de metimi akyerɛ ye frɛ ahaban bi ye kan say enwone nkyene o de tete enwone nkyene no twitwa prekese baako mu miensa na de agusu no anoa onom na anopa anopa ne anyumri o sugar no obeto aduane na meka ne bi dia bo nse sugar no ebe stabilize pepepe amount a ha adwene na mamenka asem kyerɛ enipa bebre ohonom a omanya namu yare ama omemma no fon na efon oba ye bema waduro gonaduro ye ma gonaduro ni wie a ne ya ma bunta baluwa tiedini ye bunta baluwa now de aka ehun bonse bema ne be kama se de oye de be openo na entrance obema de entrance enyemre wompam anya sa oyere tambia obebu anichie bibie ne ho abeyama na nani beyedai ebeso mesro tete no na yetua na yesa sesi adaji ni ho enti akeka ni nyina bom ene aye ne topa ye ede amawo oba bi nso ho no ma osemini atenka ye be mawo immune booster man and woman immune booster ebe boostu libido no ebe ma watenka na ede asore ye be kiro niam bi a obedidi ede aka ho mesro bebre bema oba yare bi a ha no e bia no more ya reading but more so be frame number we say so 0241 84 74 83 woman mo Facebook no say egu number no gu ase kama obetimi a WhatsApp me obetimi a voice mail dia ma me number no 0241 84 74 83 0241 84 7483 tie me say AK47 mamenka no kura bi nkyerɛw enipa bebre a yiye bebre fake one ede ne nam ana omudi chima maka chose kumase ya so obenya nnuru a mekekan nyina bia Nsra FM opposite tienie Nsra FM awo tech top eye opposite boutique na ho no pe na obenya biato AK47 ho na obenya biato KTK aye pressure drone no eho na abenya biato wonder capsules eho na abenya biato bunta baluwa eho na abenya biato edro bia me bodin no eho na abenya biato obedi AK47 chini also nanso radio bi so a mesraw enye bia be very careful esan say omaye fake ena omde ye de ben omde nam entina maka kiro say ba bia abenya biato no eye Nsra FM opposite eho pe ena abenya biato odi a wo pe bia frame number nam de atudwa no eye 0241 84 7483 0241 84 7483 baby bia wo bia ofreme na yehwe se ekwan ahosa befa so aka no yebedi sa enkomo no ye wonu bebre na wo no mo ba mrenti minti mingeka wo de ofreme a wo ka wo haw no na se wanu aduru a meka kiro ye ni hu aduru a meka kiro se ye ni se si ade de meka kiro se si a eye AK47 pressure pa adru ena matudin say KTK tienie eye pressure dru sa KTK na meka no eye pressure dru obi a pressure how bia no obanu mienu anopa mienu anwumre metro niam bi ho no ma ensesa wudi
nneɛma bi wɔ a me mmɔdin wɔ afidie so ɛnsɛ sɛ wodi ba wonnim ɛna wodi ɛna ma pressure no yɛ de bɛn ɛkɔ soro mɛkyerɛ wo sɛ onom pɛm na ɛyɛ wo ya no wohia wonder capsule gono na ɛtetew no yɛbɛma ho aduro wode frɛ me number no na yɛni nkɔmmɔ number no bio ɛyɛ 0241 847483 osu nyankopɔn onhyira obi biara sɔfo asante wonhyira wo nso tikɔgye AK-47 na bunta baluwa da sramete obegyina so pa de sɛ ɔsoro pila ɛnɛ COVID-19 coronavirus Good Friday oben there transmogrify etu ahyeda mampani sɛ obiara na na ɔtwa ka mo ntimo na mo no maso no sempo no anwea dwumani yɛto din Ewiase mu nsɛm nsɛm a ɛhu nsɛm a mu ɔden headquarters na me adoma next week akɔran so ɛbɛifo so nye bia ɛmɔden na afei odifo laja adago no so de wonsu so nyina abrɛmu yazamu odifo laja yakɔ fampabo de mu ɔden tamanfo achi na coronavirus COVID-19 edia himpa and a Good Friday come on for mountain so amu nyema nanso a transmogrify bompa mo bia na fe sorry Erade yeda wase se enenso wa madwumedi atisisi akoso ye bompa ye wo Yesu Kristo dim de ensure tiefuo nyina hye wonsa ne yasre ne se obema wonsa so wo wiase afa na nyina no agye uma efri yare abesinsen ye komu ye nim se ye busa obeye wo Yesu dim ene ye bompa adom ne di amen. Amen. Nke wonsempi kachiamu nanso muntimi nsoa ne sesei. Papa ka se mecham se kwa me se papa. O se o ja Nyankopon achidi a Nyankopon so ebeja wachidi. Inti enna kakra tabo bebre. We nam ni jamo. Yakamo, ye from gong. Only pays in a civilized society.